one more many and now, no more quite bro, Jojo, Titsu ne a quanya mua, a long way, highway drive, no more dear Jinamusa, Sanya Baya, dear Yasasia Titi, and so able to me abafum. Na ka kwanshiane mu nsem ya na aka ho bi na National Road Safety Authority emumpeni for abunkunta bi ede nsunsuanso aba bonten na wo kire se afi atwa mu ya 2025 no every January bosome no besi November bosome no mu onipa enam ka kwanshia so ma wo hwere won kwa eye 2673 eno na wo kire so de 2024 de ne ho afi atwa mu de no na e wo soro pa na panyi kasemu na wo da na di fan ba bi se we no efiri driver for mu komirika tente e wo ya kwantempo ahodo so eno da nchen a wono mo bronsa ede kotwi cars ahodo eno so ka ho bi ahyenkafo bi wo nso wo ni tumi krata ma ne kwan se ontwi car license no eno eda nchen na afi cars ahodo bi nso ayen license se ene na makwantempo ahodo so ni nyina ka enioma ahodo ednam so ma nkwanhia no ekọ soro pa afi atwa mu no emu na no na wo kire se ebra so sempanifo ye enkyerɛkyerɛ dwumadi ahodo ede ma hyenkafo ya wodi dwuma oman Ghana yimu afi kwan so kosekose ho mmara ahodo nyina no wonom behwɛ ayiremu amama ahyenkafo ahwɛ na wonom edi dwuma na omunkontabuo mu no na wo kire se afi atwa mu no mo enipa enam kan kwanhyia so ma wonom eto anananom wonse do no eno ejina 13,320 eno ye nkwanhyia dodo a esiye 13,320 na kasa hodo a wo ho kan ye ewo san nkwanhyia hodo yimu no 22,532 eno eye kasa hodo a wo ho kan ye ewo nkwanhyia mu na emu 15,173 eye de hyebi nso a wo mo nso eprepraye na omunkontabuo mu no mo sanso da na di efa ba bi se ohamu nchemu no aduanan enson 47 eye nkwanhyia hodo a na ani enhyeda nyenyan anhyeda anya kese bia na de ani nso ye nyan pa no eno nso ohamu nchemu no eye aduasa ensia 36 ena afi wona nam nkwanhyia hodo yi so ma woto na nanom wonse do no ohamu nchemu no ejina edunson 17 na enumu na wo kire se we no 2,312 eya adihye bia wonom nam kwa ho na kana bo no team no da ho wato na nanom wonse do 2,312 ya emu 296 eya mofra efiri finhye dunwotwe ede ba form a wo mo ehye omu kwanhye wu afi atwa mu nam kan kwanhye ne 296 ena afi emu emema ene doso pa na mpanimfo no wo mu 2,377 no eye mpanimfo so a woto na nanom wonse do enam kan kwanhye nti na emu mema ane doso pa o hamu nchemu no mema no nko agina aduowotwe 80% na okire mu sesa nkwanhye ahodo nyina no asante mantam yimu apoye mantam no mu ana afi nkramantam no mu eno na dodo na akọ so a enipa dodo na nso enam so to na nanom wonse do ntu panyina wono ene ye panyina be de akiri planning and programs so called National Road Safety Authority aso ho no Owura Henry Asumani wode nsem ya to dwa kire se afi mu de ombahwe na kwan so kosekose ho mra hodo no wo ma hye ama hyenkafo ade ye adwuma kuma wara hosem wasi ye no yanko na ye ne Nadmo Director Ora Evans Adomako enkodi enkomo ne yemisa se koba asa no kan no watumi ayi anamo be na wotu ede afasto sa ya mpempi e wo kwan ho ene de ombetumi aye ede aboa mirate menka ma he meje so wo mini aba adama ara hosem anano ada esi wo kumawu besi na kan no ye yefri shop nim na me adaroma yetimi ayi ede yefri ho na sabri ya yakase ye hwa bia ya ara hosem si ye no ene stores no containers ahodo bebrenu a asisisi ho anamo ben na akoba sai ye tudi afa ho Edo wasi bebre mini aba mefe mi cha wati fo nso. E ba ne sa no wonim se ne Nadmo si ye adwuma fa. E bra esi ye no ye ne police ne fire service nyina timi ko hia ho. E ba modern say betimi risky wo mo nyina onwa a o timi survive ye ne o ma o betimi afrim. After we no ye the machines e ba e be yi car na kasa di free ho. Ye ko ha no pay kra ye operations ne sai ko ha no pay. Enti containers e wo ho. Any stores wo ho nyina ya ma wo instruction say ya ma wo 1 month omo fa pe ba bi enyo mo ne ma nyina fa free ho because ba bi e wo no kwasem ni ka bia e wo e T junctions a
main road na free Kumasi eriko Kumawu fie no Krobea ko wa ye fe na botan so ɛhɔ no ye bepɔ so eti car no sane a Maserati wo bepɔ na na afɔ pɛ this is the second time bibi sa sie na driver we no try say eka ɔyɛ den wa avoid Maserati no ene ma ne fa hɔ a kɔfa sa enkwɛhyɛ we say edi ba ye no eti de ofri Kumawu eba Kumasi ene de ofri abotan so eba Kumawu ana Kumasi no nyade a wo behu so obi ba because of sa containers ahoro e ho no ti no enti na chese se etu anamo se omo be yi ni nyina free ho se de be ya obi ofri abotan so ba ana de ofri Kumawu ebe sia ko Kumasi no behu se obi free abotan so pie ana se obi so free ha ba and at the same time no abotan so station so e ho na wo ba bia wo no eye esen dia ya accident we ne si ye no ti wo bisam ya ye tu anamo apa ho a ya ka kire mo se ya ma omo 1 month omo fa any containers na de na e wo ho no nyina e free ho no wada ma me jamu akono siso mame ni padodo san e na ba free. Vistaprint prints everything to get your brand in front of your fans, like t-shirts, water bottles, and totes, so everyone can gift it, work in it, and take it. Whether it's one of a kind or one for your whole team, if you need it, we print it with 20% off for new customers at Vistaprint.com. Being a pro doesn't start under the lights. It starts in the kitchen, where factor chefs move like point guards, reading heat and timing every pass. And dietitians dial in balance, the way coaches fine-tune plays. Because what you put in is what you get out. And what you eat, that's where it starts. Factor, eat like a pro. Kwejo apia endoba efia abwadwoa kwame jeni boatin professor kokoto eja sam wonum nyina ye abwafo akase no emu papilo ka ho wono kro ya no wi yobebo echidom man sama hodo ne kenkan ede ema musinia ma ne mozi akwase no nyina womyo ma fa mudi ama wo Facebook ne so ene YouTube ne so baabia wunya bi ehweye enuanom no yeje mienu midin mame adwoa nyanta tando meni brewa ba Kofi Chumesi kasia no si ye kona Alexis Fashion Design e wa Greek Ebru so wo bia tuma ma de hye nya bitie nti Mr. Alex Mensan wi ye chia no odwuma so a won so wudi e de boa Otec 1029Fm ye ani na ye chia no ASEMBEBADABI dwumadi abusua etwa so apomodin mapade eno ane hepa plus mixture apomodin mapade eno ane hepa plus mixture. Hey, Unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, malaria dronana. Annie, say, and I'm sorry, we be the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Say, a cool malaria morning, you know, I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa plus mixture, and what do you swabber? Yeah, I was our immune system, a strong debia, anti Pavi, a support to immune system, no, not plus smokes, no, so, to malaria, no good. Malaria symptoms, at a say, a tipaye, I fear, one more tour, and 1 minute, Achakura 4 days, not Pavi, and the plasmox mixer, 1 nominal, 2 malaria, and Asakura. And yes, I dear doctor. For 0542 778572 and now 0542 807907. My dear Dredi Pa Pavi Plasmox. And Hepa Plus Nina. A pen for about or more manufo. And Quadawi in Fidu Nunca. Our pharmacist and her bashop. FDA aje Jodin Kratwayatu. Hey, Opani. Mashusha watche. Sir, perfect series books here. Oh, my Mikoto be mamma mano. Oh, Jajai. Abua wamo say what making kind kama. What cabrofo. Wow. Nankunta walk ready. A Jajai. Wonderful. Mesegana for GJ perfect series. At 2 more dear. Jai. No dear name D4 and a chair woman Pia. Our crutch. Nursery. Any KG. Books BAB. And our science. Creative arts. Maths. RME. History. Coloring. Computing. OWAP. Nina. A free basic 1. Equasi basic 6. English. A free basic 1. Equasi junior high school. Near Bane combined store. Or Nina B. English nom and maths nom. Me say. Books to be anywhere. Perfect series. Any B. Na GS. Any Naka. And so I'm approver. Into your butter pian koto be maneba. Hey, and that's already. So could be crab to me. I could chew. I could tongue. How many students? Na and no crowd. What table one to say. She almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams. At the master school, a here one more. At 2 4
Putuaja station wa enkran danso mine first stop any omamu ba bia yetonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465. Perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade enoane Hepa Plus mixture. Pavi Plasmox Hepa Plus mixer to malaria and asekra. Sweet darling, My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixer enya adwuma ebe ye woni padua no mu. Otec 1029Fm. General well-being. Abusua pomudin ho hia me yie esne bibia. Enti me manom pafie ha. She, oye, Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband, and the one so we Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus mixer. My dear ready pa. Pavi Plasmox. And Hepa Plus nina. A pin for about or more manufo. And kwada we nfie du yenu ka ho. Our pharmacist na heba shop. At phone for 0542 778 572 and now 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejweden krato ya. Me dofo pa. Me pa ocho. By Grace Hospital. E won sem kakra bi bisawo. Da bay pa na opa ebrese. Ena de menyare o nanso me ko hospital me koye check up. Me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma. Me pese me hu na hoden se de tie me brebo me kidney eye wo sa cholesterol dodo ewo mi mu me genotype say me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa say ye periodic medical checkup ye checkup na no na bibi sie ya ye hu ne ntam ye timi ye bibi fa ho by Grace Hospital ewo lab facility ai de hwehwemu ahoduo pii ye hwe wanim so beba be ye hwehwemu se be ya wo behunu wapomudin gina bre Oni yankasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Yeah. Yes, which cola? Bigo Cola, of course. Everybody take a sip, make you feel the variety. Bigo, refreshing and exciting, yeah, we love Bigo. For the party, Agbonaya, Bigo Naya Pet, Bojiemo Manuaya, Bigo Nami Philly, Cola cocktail, Apunana coconut, lemon lime strawberry, tamarind paper, orange, yeah, Bigo. Take a sip and feel the vibes, yeah, Bigo. Otec 1029 FM. Big on taste, refresh your vibes. Setting the trends that others can only follow. Otec 102.9 FM, the pride of Ashanti. Setting the trends that others can only follow. Otec 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori Abe, Akusie, Oti, Quantum Pon Mo, Sir Orni, Marika, Na O, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Otec Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Adonu muguhura, ayeye ni na sienka. Ise nyuma obia ni nyuma no doso. Nanso di odi amenipa no, eno na wede, ohweso edidigi. Otec nyame ma won nyuma no enkoso. Opani a wo pie adwuma no enkoso. Nyinkyire enkoso. Abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo ye modwuma wo mu nyina da papa mo won ahoden ahoden no omo dia eni se ame no kasa no bai enkwa na wo dia ma me wo dia asem ye wo so wo dia sene ya me tinya tia to obrani mu hwibi pata ya kede na dia che na dia so bi bi so wo mo so
na asemo ya dini wo mo kwani mu kura na ase kan enwo no tutuo nso omo paaba omo da subusua ye waduma na papa we die ne kense we kan sha ayi ni na ase nkam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye kia e mo brofo enyanka papa wa yi bi oteki mo wonyi nkire ne duma ni ntumpon no mo tumpa abotre odo ensema ya no mo tika e tutu sema yo ne ya ne ya ne kire wo mu gu ye ni ma se nya sa no mo tie omo ka se adwuma na omo ye no mbra wo mu obi ani ma se ne mo ye yo kata ye ASEMBEBADABI papa nka wo mo ho fi sa bre do hwiri kopum bra odu obi a bekọ no de baba betena se a se de be ya on be hisi na bibia so ye 102.9 FM no en se wo manya kokudu emfanya kopum bra wa obi woni mo nyamo adum ni amen ASEMBEBADABI ya say amanfo akabia ọmọ futuye usum say enye adwuma sɛ yɛbɛpɛ sɛ yɛbɛfrɛ wo yere a ɔne ne wɔ hɔ yi waa ɛna wo babaa no ɛwɔ fie ha a wobɛpɛ ontu tuna no ontu mate sɛ ɔso obɛtu ama wo boatwo mate okay mate ɛne yɛda ase Aja nyamenshira o me da obodi ase ona boye asida tosumie no enkoma mu mpanyimfo ne wabegyafo de tosumie nsa enkoma tiefo no se me da tiefo no nso ase ASEMBEBADABI me fa akonya yeso aka kira me nuanu ma mu ba ne se ukọ awale abisa kwa misa na se ukomu a ASEMBEBADABI ukọ awade bisa na ye nyinkira o se wa misa nyame a na nyame anya nkyerɛ sɛ ɔba we na yɛ wodia na sɛ wohwɛ ne tu ne ne nofo na nanim han na sɛ wodi akyire a ASEMBEBADABI enti wo mo hwɛ yie sɛ obi kɔ awale a ɔmmisa Nyankopɔn sɛ woni Nyankopɔn na sɛ busum na wosum a sɛ wokɔ awale a bisa obusum a wosum no na ɔnyi nkyerɛ sɛ ɔba na wokɔ kɔwale no sɛ ni sɛ ɛyɛ ma fa anya ma wa na wagyae Abraham ka kire na ko ne se onko hwehwe awere bla no ma ni ba Isaac no obompai na otumfo Yakopon e kire no obapa o se ware ma Isaac na Isaac anya ayire pa one ni tena good ASEMBEBADABI yes ya dase enti wa hu se emema ba o yere omo ba na ho ofa mpana a wa hu bi ma hu tretama physically asan wo ya wo kana no ya ni to nyame ne salami ye ne me maami a wada fom uti nkanya abutre na menya na medwene nsam bebre ho nka me kunipa ewei awo ne dem ho na me koye no ono be ma na da so anloko na me pia na me wura ho na me dem ho na me biese na be ma ne te ho no mo ene ne bossa pant ndike enti wo ye dai ena menya abutre gina ho no na menti ase me nim de chese me hu de me ye me ho chese control me ho ankasa ena me bisa be ma no o start di tro se ono ofiri kropon ha o se be ma ne te ho ene ne bossa pant no bibia ne o srenku ama tres no so ne nema nyina da ho ene nsoro ne bucket ne pan nyina ne ono to na wa bie kata so se nkanso ne petina nkan gusu no ne nyina da ho na me fa ntoma ne na me hwe na me sade to afide me so to ki se dem ho sun ka ho na me afide na me hwe dem ho na me hwe na be ma da tam na be ma no so sore ejin ho no na me bisa na question star o be ka chem so ya bunni o firi nya o se o firi bonchi o firi bonchi na de na de ba dem ha sisia no o se an oba na o ya na danfo ene ono be edwuma ana se oba be gale na me se oba be gale ntu be gale no abonten ho gale ni ho ene dem han so gale bia ne ha ene dem ha ene wugina managi pan num ile jatabiribo ile jatabiribo jatabiribo 102.9 FM ayeye enka wudin awiei odoma nkuma nyame enase enkamfo ene ntontom ene yede ma udin kronkron no arofo ne ade hye awiei yema yenho aha ena awiei yema yenho akwaba na yema yenho ye hyiehia aha ye Otec 1029 FM so ene eye dwada
ene ye da foforo atwedi ampototrobo nso kwa me ba se yi adom no wasan ye bio awiei ye san ne wabompu ni mpu bio ye ma ye ho ye hiehyia ye koya ya san ba bio ebre na wie du se ye de asem beba da dwumadi no ba besom na dwumadi yi se ne ye da biara da ye kan wa afidie yi so no se ye hia se yi a ye se ye de sua de ye se ye de kire ye ho nso ade no nti na awie ya ye hie nokre moma yense ye ho se ye ba besua de ebre kro na mu no ye be kire ye ho nso ade ewa afidikase yi so na awie ba biara wo a utie ye ubetumi nso asa ahwe ye ewe in social media handles ne so no wada ma eburu se wo baso a eya ahye wada ma wo baso a hye ba bia wo hwe ye mfiri bia no fo adwenkyere tum udi wo ho ba bia wo di free a wo de ba no na wo de aka ho bi ye begye ne akenkan no kama wa afidie yi so ama obi anso atenka se onso ka ye ho bi afei wo be follow ye na wa like ye eno beboa da biara da ye behia wa afidikase yi so sei no ebebo nkaye na wo nso atumi anya akwanya ni bi no awuram na ye nyina ye sua de akere ye ho nso ade ene ye nuanom we wo Be Love Radio ne so wo Spain ye da mo ase eburu nyankopon hira mo sɛ ya da ne da mo fa ye dwumadie e ma omanfo nya bitie no ye da mo ase afei GN Radio e wo United Kingdom mu ena wie ye wo Patmak Radio fo ye wo Abawa Radio ye wo Amansan ne Manlandia, it's bloody terrific to be honest, mate. Like I spent some time at the gym and Dr. Scott's deodorant. My real passion is and also ni TV of France Paris ehona sabri onmo so monitor ye wo dache hima radio wo Denmark ye wo Rakus FM wo Belgium and ye wo Sky FM wo Columbus Ohio United States of America ni mu and information center sa efa ye ndwumadie nyina no ye da mo ase eburu ba biara wo wa wutie ye ana wo hwe ye no nyankopon hirawo na onye okese na wiei mabedwafo enso aye krado ewa ha oba de acha mi akwaba ya eja akra umpo bi say nyankopon adom ho ye pa na so so e adom kro na ene e da nyankopon enso me ho den ye da nyamias enenso ye da foforo sa na ye dwada ya sa wuramu bio na ye nya wuramu sayi a emu nsem no ya na edoso enti utie wo bi de no na wudi bi ye futuo ye kwa ye bei amane ni namu e pe de wo kwa akose no yeah hwe obi ene amanfo hye na dwumam hwe ba bi a wono eye adwuma ma ne nsa kona no onim se be ho no kwa akohia ni wu anwa ka afri akowuramu akwa akoko se de ete no sa na wiase na tie o amane ne de day in day out onamu na wo ni pada se ni de sasa oyo eni so obehwe yie asa eja kwa me wo ho na me wo enenso ya da afro sa enenso ya sesi abio ye ba be som ye ba be kire ye ho ade na ya se suade nso de aka ho na wiei abedwafo na wate wonka no na jataba wa ha ene okọ engine room honen nso a Maradona enso ne abedwafo nkaye enso afa woni adwa ewo ho enkomo wo ho awiei ye besua de na awiei ya kire ye ho nso ade na wokọ kwaye ni mu a aboa bi ye fre ne sakraman ebra na yesusa ne ekọ school no na ye wonwum bi a ne eto e fox ni eto saa nwom no saa bo ehu asem ene na awie mekan na se wokọ wie ni mu a saa bo enani atepa 1 2 saa bo yi onwe ni nuanom mmoa 3 saa bo yi wotete enkakran na se wo so mu a na che se ba bia wu ama no ne se nam enti wo so mu na wode ka wo eni se wo tu wonam eye prekope saabuei na meka na sebi na saabuei se wo hwe kwaye di mu a emwa na huno enti obie hunu se fox oba ententem no ofre ne ma munwa ne mesha dem ni atopunum ni e de krokra to akiri
enti na boa no wahunu se ekomo den wo kwaye ni mu ede ma no pa se obenya nam ibi no awe no ode atwitwa age ne ho enti adwene baako ba ni trim de oyeye ne se watumi aduaduam watumi ahwehwem se wo ba kwaye ni mu a ye wo mo ani bia onum wahumobro ene emfa ho se wo hwe wa unuanom moa sebe ohu se owe me empo na makwa amane mu a na humobro instincts no eka no e ma ne koboa sa ni nua no afa mum yensan hwe enti ene ofa se be ya wo betumi enya biadie obenya bia wie nti ene ode ehumobro side no e de be wi ni emu ani bi no enya bia we onipa da se ni wa humobro no de ewo ho ubehu unua kwa maniem na wo ho hyehyew na wo penentem se wo kwa akobua unua eto de bia na ye fidie na unua no wasum wo woni sa kwa we de ne yam ye se ye last one ye hye nanum ye nunu odi a oyi no de amade ne ho akere no ebia na de wo ba besere sa aduan no wadidi abonsu agusu amea ye kreo enso ohunu se wo hunu nipa amobonti no adwomoni nti no se ba begidi ekura wa wudie no ye hwe sakram yetumi atu amenan eno de brog mienu atwa ho ahia enti de oyo ne se ono a hyeda tumrika gidi no akotom twan amena no emu hyada nwasa enti wotomu a no ogina mu tiatiam buei nipa nyimi o emoa mo wei mama mewuo ti wotiatiam saa ehumobro fo na ne obehwe kusie no atwiriti sakrama na dai wo se hwe me na ma me nka bi hyemu na hwe amenai ma ba betomi yo ye na we kura de menye ndai hwe me kofa ahoma aba nam de aba be yu okusie ni ho hancho no akofa maka ahoma akofa nwa ahoma no de abesen ho ehumobro owa adwempa na wonwene bone mfani nua ne ho oyi na kumam nyina se mebua bi nua no na abuwe yasom ye woku. Welcome to Turo. What can I get you? Yeah, hey, I've got a camping trip this weekend. Can I get a gray Bronco with all-wheel drive and a sunroof, please? Thanks. Adwemfo de wo dodo suro no enti aboyi banyina no wo oku ye manoku enne de nka manhia wa minim de nka betome ubehwem nipa da sani na abeye saa de yi no opeye de yi yani o enso na ye ono a o bone no ono a na de o nanso hwe no wapie opie ya oku ma menso wo nsa na menchia we wo so kusie nsa egwan wa wikusie wawini wie ya no ene odi kusie kopa nchen ho baabi ene odi ni nompe no eguye afei the next day ya fruda pa for da no no asan beto amena yimu ene de akrantie kakra kabi ene otiatiamu a wo bai the same strategy ya wodi wi kusie no sa strategy kro no a akrantie nso atomu akoyi ahoma aba ya wodi ayi no wo yi ni wie no so wo no nsumu wahwe no edi nompe no edi akwa kogu nchen na yena de toso miensa wo beto mu no hwe menya wadwe se wudi bone no se woni pa hu a nyankopon hu enzu hu o enyi wadwe sa wo kwa wo bai wadwe mpo ewo utrim enioma wasusu dia fa wunua ho no se wunua no na ntumi mpai utrimu na tirenya bo frenti wa hunu mu adwe a nyankopon de wonim wo na dabi will be used wahan yeah na adui sakramia san kotom adui abeduru ho na adui koduru ho no ye na dwen se me ba cha me kofa homa ba na ma ba be yu no ototo nani ehwe ba bia amana no a abua na kwa kotom no hwe
Obebu obi, eya pecleus. Wate. Enye obi a na ebua no. Adentina empotemo ho. Say you onu ani kura watimwo. Adentina adwuma mu ho. Say you onu an adwuma mu. Enti bontin so ni a wo free bebu obi wo mpotemo. Woni etempotemo ho no. Die na abenti a yeyi sa nipa no ama. Wo beto abontin punum. Sa wo beboa obi a ye busa ase. Ye ma me pese me boa jataba area ho. Papa hwehwe ne ho kakra ote sen jataba no oya abrante e ben ma yenka jataba ho asem nipa ba ko mienu miensa bi tie bibi ebi wo ho a ye mwa no efie ho e ma ya fe ne gu ho wo de ofi abonte aba wonko na onimu wie wonko na ohunu to eheki a ohunu wonko na ohunu ade kokwa ya wo fe area honde nka boys ni ho meware ententem na wakwa hwe ende waman ne bebrebe a wonamu eye saa wade no ehumobro ye maame ho omobo ma minyu frim die ntina ne ho omobo na busua wo ho ne emfi no eye a wo bebu obi a hwehwem enu bi na aboa adwen sha ase se wo ye enti wo ye hwehwemu no enu okohu se saa amena na yetuo no ne nkyɛn ho enye man wo kusie no mpe negu hai woto nani enya akrantie nso no mpe nie na de na ekoso sakraman wanka hwe ankyere no enu otusi so me go fa homa ba o okọ no onamu a wokọ no onue de wo ye nipa hunu na nyame hu no a time will come obesete wow distraction de wo ye nim sa wodi briwu ne ani so no eno a na be ye wanka sanso distraction afei empofrimu a na sebo abeto ahya adwe so ena adwe se possible enweme me yare en so na ye contagious and infectious so wo we me pe yade ni bi be kan na we de wo pe aduane adi kom de bra ma me nko kire oba bi aduane wo se sa wo ko kire mba bi aduane wo se ai wo de di machi ena ne nkakra ngaka wo mututu wo mo nan ya koduru amana no wo de nani nensa wo hwe amana ye eda hoyi wo de migina ha sa me boa sa tumri ka becheme amana na eda ho no sakrama adem ko we de ne ho fe wa hyehyɛ nso kama make say nam ana sakrama winti no wa hyehyɛ ye fresh sa wo boyski ne ho aye din wo area ho ena ani aboe kɔtwe ne kon a aboe na hyɛmu na ani o to hyɛ ne so wa menanim ahedin ahemre popa osebo wa we sakraman yo wodi e wunim se wo to adubone na waka wunuanom e de ato hawmu nyame hwe oto da sebo a wa wafidi a wasum no wodi ka manfo gu hawmu no wodi yi amanfo emme binye yade ebi kodam ebi faka enom ne de keke ka ho ebi adwuma sei ebi awade sei saa de no eno an be yiwo na yiwo a ya kai yawo a wodi obi fam no na won so anye wo ya ena wie Krobea masemu ani dwene ho na famu aba ebeboa wa obo akra masem ni o mo kasa good yena nyame ase na yenchia yetiefo nyina titiru odifo we yetele ni wo ashtown mechia we bibie mu no wo yiri nyina ne nkwada akra eye sakraman enyansa bebrebe ena akowie ne se ene de obi anso woni ewotimi no ono so enya ne timi fo no se brebi atwamu no ochechemu wanewe na wonhia ne obetumi no ni nyansa ni nyina chi ono atu amena ena ono akoto mu ena na chi ne yefo nso be chi ne weye good said ye na okotu amena to mu a na ocheche amanfo owe no ewiase no na abeduru ono a enso so pepepepepe akra ewiase ayewe sa wodwen adwempa efa obi hu a sa adwenkro na eba so sure ena wodwen adwenbone fa obi hu nso a adwenbone kro no a eba so sure ena nye ho se wo be ma bebre wonim nyansa bebre de wonim no
obi nim echew wa hoɔden no obi de ebro wo de so ebi na sakrama ye ya ene wɔsebɔ de na ye hanam amane se no sɛ wo so chi amanfo we enti ka sebɔ ba ye sɛ ye nam ni bia adan no de unti menche no ɛhɔ ne asɛm no sɛ wa hoɔden no entumi otimfo aba ebi de dabi achi obi a woni otimi no enka ne dwom bia ne eto ye se obi bia woni otimi no efiri sɛ obomofo hoi obomofo etumi aboa na obomofo nso wowo ne timi no wowo nso so aba ne timi no na aba nso so eja ne timi no eja nso so ensuo ne timi no ensuo nso so awia ene timi no yes obia woni otimi no enti awia se wo ye bibia enka se wonko awo ne bema wonko ani oni tifo wonko ani onyansani ya kai se obi wo hɔ a bia no ɔse no otifo ne ma wonhyia no ana o mai enti na wo ya kakabe nsɛm no na di obetimi wo no ba obo sɛ sɛ wonya obi a enti fa hyɛ otrim na dia wo ye bia ne hu ni sɛ obi se no das yebru oba de achia me na nuanom mo atede nka no and the bossman GH a very good afternoon to you yankopon shao me hu sɛ o ya anwanwade yankopon nya okese wate kwa me gentle osena na ya Krobea Asante me mo ha na yankopon nya okese pa wate na wontutu anamon so mfansi na wi ogoro mensa me hu sɛ asuo nyurufo no mabam osena na Krobea na wi yenso ya wa ha na ye monitor show no ye show ene ye san susua de Chanton ene o se akra Krobea ma ha ye da se pa ni waduma pa na wasemu a wo kan eye sakraman awieye eno na aba no nana eye adesua de manipa ye ni a ye tie ye nsua mu ade na ye mfamu aba ebebi Maverick maame ene o se na ya Krobea Asante awie ma ha yankopon nya okese bossman GH ose manso adubiafo na Krobea yenso ye wa ha yankopon nya okese pa Trumuski ose akra Germany fo yenso ya beduru na yankopon nya okese wate awie ye ka ho Lily Dia collection ene ose akra wanu hwam wasemu a wakan abawom na se nipa da se ni fa de yadwuma ebeboa no God bless you papa ene awie yenso ye wo UK ena ye monitor show no yankopon nya okese Mr Kindness enso wo London ena ose akra Krobea yenso ye wa ahoma ne so awie yankopon enya okese yadamuasi ebru awie semonso mo aba ahoma ne so mutie yen na mo hwe yen awie mewo ababa wa bi ewo manim ha na adofo se yehia se yia na monitua se ensem wo ho de asem wato no tutu na namo ba ye nchen na yenso yaboa no ohima gold na se itwire ose akra Krobea ene minsumi sua de edi free ho saa na ya meka enti na mse dwumadi a ye die ya adesua science ya adekere ene keke mahu se wo free Belgium onso wa ba be wuram yankopon nya okese ate official Joe ose akra Krobea udwumadi we ya futuo ni adekere ya da se pa wate me nso me ne madwuma yefo nyina ye hwew onso no adwuma yefo yankopon hyiamo mate mia minua baba akopɛ maame ya heti wo US ose good afternoon nana Krobea mi ogidie se mo ho den o ye ho ye pa ye ho ye Robert Bafi ose akra Krobea ma ha awia ya chiachia wate yankopon nya okese kwadwo kire ene ose I salute you my brother ene wasem a waka no emu edu Diko Cakes ene ose akra Krobea mi nsumi wo UK ene na awia yi mi nsumi monitor ya te damuasi ebru abaya akwaba mo bla be fidie no mo ano men why wano men bibi yi why ya frosa ya wura but me tend to Felicity abadua Felicity abuajewa ufri hene ba ha abuajewa but adeshiman eho na otie mbachana ufie wa adeshiman mazetebi na adeshiman de hwan nchen na ate wo ho
But me adwuma woyɛ adwuma wɔ adehyeman sɛ sono baabi a woyɛ adwuma na sono baabi a woteɛ enti adehyeman de adwuma na woyɛ wɔ hɔ ɛde adwuma na ayɛ wɔ adehyeman but me tonsuo wotonsuo pure water and I drink ɛna atɔn na he na wofiri bɛtɔn adeɛ wɔ adehyeman hɔ Santasi new site ada ya woda adehyeman hɔ me bashana ya me da kwa me ntwi woda kwa me ntwi na wafiri hɔ abɛtɔn nsuo na ada na wo te Santasi new site na ya wo nkɔ na akɔda kwa me ntwi ade ntia me basho ai me pe me maame no otu akɔtena na twuma mu hɔ o maame atu akɔtena na adwuma mu enti wo nso tonsuo di a obetu akɔtena wɔ adwuma mu enti no abɛtena kwa me ntwi no wadi mfie sɛ about 29 wow say 4 29 wow 4 one mema say na wo 4 mema miensa na anu o ma wo 4 le si a wo sa anyem wo nso ye be ma foforo enti se wo 5 yi ka ho a one mema 4 na wo 5 3 say se 4 a wa we one 3 na wo mienu awo baako ana me baako na me baako Matias se ya o ma ye 4 meboa one mema 3 na wo 4 mienu na awo ba ai mbe ma baako na me na awo mienu aha ana me baako kwa wo baako ana me baako aha enti 3 emema 3 di o hyem sesi ye eya o mani bi papa na ane ne enyim sesi ye enti so wo we ka ho ma ne be ye nkwala 5 a one mema 4 e na awo 5 no meboa ade o problem ne say usubai na enye emema na e dada wo ana se e di game na wo bon sa no emema na enye na odi wo ye okay me enhwe so ya e di asem na wiei oba oye Felicity Aboaje wa e do aba yanim ha de na do aba ha biwa no me pa sure kukobite tu o premate me oye no ana premate me pan me koye kufijedu mas me koye asinda amai e ho na kufijedu ne te aha ana me koye no no ma na o shem kaka na me ta pa kumasi me pa na me pa yare na na me pa na shori fie ana me pa yare na a shori fie fona a shori foni pini on pa ko ti me ko hospital yanti ya ti me ko na sie yin se no mo shoni yin na a shori pa ko na me ta me ko me pre ko bi de determinate on tin ta me ti me pa na ya mu de be ye kwa na ye kwa me ko si ame me ko kuma ti me pina shi afa ba ma fofra na me ba ma fofra da antu kum no pa me butina fanda si ano o da pa second one se ai adano ka te me pa na ma ba da na ma ba ai brata ti enu so antu na me kum me free one makaita na mamu no amati osin do dano to on tan mi ana me se ana me be kuma te ba be dan ku ne tuna me ba be ma fofo to onu to ho mi sana inteno o pashem o papa mo o baba shana eno ana kono ati me plan pia na me ti me pana de mia o plan me peti di kana me ko
me quiet do not on me then I take in a call a heifer. I feel paid a swami. And now Bearman frail so burial into Bejiska and now coy to us or bow here. By then, no corner on me tell my taking. And Tina, I just made to meet him and go try not time about papa. No, I'm meeting or probably pay me you try, I'm meeting good drive, maybe trying no, only perceiving when Tim be trying to uncle. I know, got there a time back, no, got them, and I find a pie. I think I not. On the hunt for lost ROI, let Acuron lead the way as the only corn herbicide strong enough to bury competing weeds that seek to steal your potential yield. Acuron can help you uncover hidden riches, like 5 to 15 more bushels per acre. It's the field guide you need to unlock your crop's full yield potential. Because where Acuron leads, more ROI potential follows. Musica tinima paya, and a plant for a poetry. And I say, can I send me, Miss Pen, me Janet Tiana, Bama, Befana, Minin Better, Minin Better, and Nicoti. Boy, no, what's swami, honey, non so cancer, or non so ye, you may be. But you mulo to car. Omulo duka. Into a cancer, actually, on a year day. Cars and a messiah and a penny time, penny, yeah. Bama, Pefano, the minute bear man at 10 minute bear man at dinner. No quite him. No quite him, but I know. Auntie, what has said ye? My mom could be the share, and then banner or a gentleman. A pie, I suffer from Cochana Quatanity, man, can I go to unprompted and Nichian? I won't bet a Nichian. Ye and Freco Fijidu. Nian country could Fijidu say, Oba, sorry, Empire Bono. I saw for Nibinke to a dibine or die. Enti wo wan ka no kre enti o mra meda ne dua no enti no abaha na se dua nipa mienu na aso o maba odua ko fije du de ba akọ e na de oteso amene ye frɛ ne sei but TP ye frɛ sei TP o na aso ye loading boy no o loadu we he TP no no, my equity car case. Olodu we he. Out of faith of her. House of faith no lodu. TP no. Na TP no hu se wonyem. O ka kire TP se wonyem. Na de a wo wonyem no. Onim se be ma foforo na anyem o. Ka kire na metisi be ma no obomi dresse. Enti wa obi ene wanyem ena TP so obehwewo enti wo de wo homa no ma ne faawo na wompre sa wo ko ni fie nya ne dem na akoda ma de eche obi a wa fo so ye da ne dem ma de eche me besisika na mesi edwana be ma ne boy na minti ana atia na me besisika nko hospital o se bejiska enti wo ko e de ehwe ofo so one o da dodo sei so da ho ma de eche ba kope na die pa na ba TP ni trimunti a ebe ma na kase ono so adamfo na oba ahwa nopa no ene wadenti wa mauska die na beba ntrim am na kasa so pa na mediti mesia me betwa na ntuma esi mmebo sai pa na be ma na odamiti no one me amete na mendai pa na ono otewa o shiniwi why na te ho shiniwi
na damn for no buying. TP na down for no. At how? Oh, she ni we. Oh, she ni we. I know no meantime. Emma, and to quasi your hokra. Or nina down for no. Entem. No or foul, not TP ya down for no foul. One foul. Okay, me and share. TP no quite ben afa so a would hu no. E den but no kasagu bibi mu oba pa enhwen me di kwachima no hom not papa me se me be ma me kunu ahim na opa me dua me kwa no na opa me dua se me financial papa ma na ji ba ka machine oba hwe me ma enwa no me ni me kunu nete ena me kunu wanyem me ena wabo me dua osio enti osinyin no onye ose mehwew eno ano no na oti ase ma no so obehwe unti yo gay na asase oka so ye oba pa na mema mum na enye yensa nkwa yachi kofije du kwan be na afa aso di sia no of frame phone say me suffer me crying pipe and no promise me suffer I to so for a day me chopping him no me say my bana me say me kai ma ka me say and shoppers I Santa to Matian Kofije do ne frɛ wo no wo na unim ne number no no so nim wo number ma say ya o ta frɛ na me ti number wan na I dey say na I me friend na wan pa na o ta frɛ me say ba so man na ti me shop ima me ti ima pa say Santa and me say Santa repen okay say Saturday for school when me say and no say who be pam ho and am ka say bibi pen when I say baby yetino amam for baby yetino sister ni connect yakwa eduro site ombokunye and me check ni na mo chana say na opemano ko ni Santa jo keep the asenda man nti na wunim ne dawo phone call na on na ye aha na so asenda ma na ye de e me kai na se me kwa ma wana me ti be ma na kwa on share papa bi e fi no o sentim sika Bashama Baba on never better not if you are sensitive come. Kofije do na send this come out. Aha. Unim ne da. Ena oka se bra ne nchen wa asen da man ho. Sabre na wa wam edi say. Me pass for yidie mi bu saw na no. Oka kire o se bra asen da man ho bechia no no na wa wadi 4 months abosome 9 eko 5 months ena uja oba ne wo ho akwanta mitne koi ena ad ne kwa asen da man akora kitikiti o okay enti ukoduru da man ho de ye dey me ko jinu ase me papa tina odime ekwatene butna fa na meto odime ko Mako the Marco Mamma, Mamma, no, a coachano, I go to me, Cynthia. No, I am a wanty. No, a warrow. Okay, into a cancer actually on the year day. No, yes, it do not a shaman now, crown, dear. No, to what now? What now would you say? Quite now, deep for swimming and night. So on so shit. Kofije do asenda my one so shit. It's all the reef one kwan na ape. Okay. Into kwat na ho abosome 9 no.
Yes, I was foul send a year out in it. And I wow, bow, bosome nine, a fay neko num. Now I caught na bear my swore, and a bear manasa nyemo. You say ni muna wo yare yare. And I'll bear kumase bam piebo. I not the Barcelona and I McCoy and I'm Bearman. I can't papa sign almost no mappa and the umber track on me buying. And I'm shopping mamma, a child control mon far crying mamma. And without crying, couple Bearman and I tenant meant now no mamma can be the age minute pia. Me the Asante akran. Enti ye je wo ba ne tena Kumase ha. E na wo san kwa asen da man ho. Mkuye jumana de pia mkuye jumana mi kipia mi tipia Asante akran. Okay. Enti onyem wo wie na wo sha ase se wo yare yare. Onyem wie te me wo na se Satam na wuhu sa wonyem. Eye. Enti wa be Kumase ha sa wo be hwe wo ho yare. Me ba na me betna sorry pina maye adwuma ho. O betna sorry fie nu aye adwuma wo ho. E na obe twahwe wo ho ana. Mpe yare se na na ase bibina na me fisa. What's what in fear say? But 29. And then Monday, me pesa me bubefu. Enti me ma me bumfu. Yaw, e ma bumfu, e ma bumfu, e ma bumfu. Na sam na all kan nyina no. I say, asam ne pese efu me bo, but I'm trying to control myself. Enti yaw, e ma bumfu, e ma bumfu, e ma bumfu. Abaya we na monkai so odi nkan ka say, e ma manye. On ye enti me ka so on ye oba papa yensa nto aso enti bibi ni namoyem ena saa de okowe wugu so de wako hospital so ohwe toilet so basan ohwe toilet so basan umfa be ma papa nso da okay yensa nto aso enti bibi ni namoyem no ene koba se odo be ko hospital na me fina me timi men kano me say ene o ka so do be ko hospital basan enti wode wo ko wie ye no no ka de na kire wonti no otumi na odai o ka se me ku ayina tipe shana dia no na beta na ateka ono be dey ono beta na ateka ada obetna sorry fi ho na one sa torrent wura na twempana na one na ntwempana enti ono se woni wukuna anyam e na ade be hye na ade na ade ahye no na me kwesi waspe I don't know to as well pema and me kwatna me kwatna no ati bebi aticha and social na me bebi ya dan enti onfa wonko hospital no one wadada mbasha onfa wonko hospital no one wadada do say ti wo betna sorry fi ho no so no ono so rewo obi aka kire o se wagimida obi anka bi nkire o ene ye nem pesam ka kire o se wagimi pa o de ne hawo mesram we de se bitu okura me nka bi de wo kekan de tobo wo ye correct wo ye normal wo hu so wo ye normal bibia hawadwen wo ye sure wadwen mu da ho wo modam adwenjune bɛn wo krachi wini ya akɔfa no wasen da man hoi wo ho mfaw sɛ na yɛ nyinsan yadeɛ waba sɛ wo bɛhwɛ wo ho mpai bɔbea waba bɛsi obi wɔ toilet so ya wɔte toilet kwan nti ɔno no ɔfa wɔ he toilet ne so ɔno ne dan nti na ɔno nso na te dan ba akom
empa no ye mien no opa empa men na ye na ye. Oh say. Tore tu ru na anyem wo mu mienu nyina. Me dad no I see me. I'm getting them ya call fitness in be try something me cream na me dia ba shane dia. No shame me me dia ba shane dia. Tobu sa wo ba hodin so na oni tore tu ru ane twempna. O se no awe 2 times. Right. Me quite the hospital pie and ye me. Enti ono se uni ukunu nyem e na ade be hye na eni eska na ono de call hospital no obewe wachim ene wo wi wuhye mu nso ampa na wa ma wo kwan anko obetumi awe obi so obewe na wo ma wo kwan a sa nipa kro no obetumi awe ama na yiye onso ni me ba no I say me kunu me depression da nje ho na meka me say se obi say o de wako hospital na we deceive no ni ukuna anyem na o de be hye ne dia obewe wachem se wo wa ma ho kwan so wonwe wa obetumi arewo enti wa na o ma ho kwan ma na rewo eno na akọ ya Kofi Jedu se oba Kumase no wa be fa na chi minya na mam kam te koe no me pese me hunu bra na obo odua no wo fira sori fie ni san akọ asen da man ho no obo odua no nya no na me bu sei oh Dabi onya normal onya correct obi a wa wani tua se nipa no anyem ma mienu e wo saa sori fie ho e wo no ana nyem wo mo na wunim se me be kan ho na mati na wanyem emba mienu enti no anyem ba akodada na farm na ba akona pa to no mati na wanyem emba mienu enti se si a wo se yenye den na ma kana mintie aka mo fe Kofi Jedu se me fina din to ampa beta na tipino me to ampa tane jian we dia yenye kona ko munsi no mane nko Dabi ewra wasem we Kofi Jedu ye mfre no tipino mu obi amfre no si kona ko se si a wo hu se dua na nya wo sa won san ka no kre wo ye trofo wo twa ntro meboa wonya trofo anka wo ba ya toilet ru anene wo da ye no wo wa anko ka no kra nsan fa nkire Kofi Jedu o ka kire wo sa wa fa na chi wo sa wo mfa na chi ana obo wudua Debi na mi na from me say oti me plan me na ka na me ti no tena. You think you've got what it takes to keep up with me, Paddy the Body? One round with me and you'll be stinking up the place, you scruffy bum. Thanks, lad. We yet you know. What's our kwama tipping so no akwada? Ube bi na yaw da na se bibi how. Bibi how. My down enquiries kakra won ho. Abaya obi aka kire o se wadwene mu account kuse wo we die kuse jimin die metumi aka but bodam ne die mentumi nka just like that. Why na obi aka kire o da se wadwene mu account da obi anka kire o da adwendwene na aye den adwendwene nti okay wuti hwei se o da so dwendwene meboa me nso me pese me ne o da obe ma me ne wada o ma me ne ona adentia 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 se no dia wakai se ya adwendwene enso still se wakai se da bi me ma papa we ne me na meboa na ye den na ades na ana me mention ntia so the wife na ape mention ntia enti adwendwen ntia eno kire se biebiem
na mema ne ona rough Felicity me say ya adwendwedi nti a eno kire se biebiem na mema ne one da rough enti di enti na mema ne one da rough sa ne yefunu nso bebe no e de obe wo pa o wo be wo papa rifo ma wo be wo papa rifo nso nkwa o ma na edidi nkan no nso rifo mema first wine na ni wu tu be mo odi kan na ni wu tu eye de no jao ano inta first na pa enti no ise ano wan fem sika wan ano no to oti me ko first na wan fem sika wan apati a ano to ano to kana ka de hono te pamo me tem me nko me to o ma musikan court face ano to o ma me nko pom na na ma ono no ye adwuma ben ai otuma ho ana ja light etuma ona ne wo ma mienu onne wo ma mienu eno Ghana card ho no pamo men chire me se Ghana card ho no de pamo na ta ko te adwete mi gram timi onyingu ena ade call wo na ho ti wa ba wu mienu eye de otoso me ensa na ono nso ne wo ba akọ ne nso oba na otoso me ensa na ono nso ku hu ne we ano pepe me ma metino ewe fancy new site wa ono nso ye adwuma ben amazing Mason no no so ye de no ne wo ya wa wo jao ai ono did ono mama ka tena se ai osi mama ka tena ja akwana ye teni pa teni ai na be ma ne ye teni ena ama me di si na nim sa akora ne ye teni ba na ko pe polite di to ati akwana ye teni penti ana odi akwana etini kwesirim odi akora ni kwesirim eye na de otoso 9 ne nso eye de na hu be ma ne nso ono na meton kwefia no tip no odi hu ana odi hu ana no nso ono nso no ye adwuma ben no ye adwuma catfin oye FM oye adwuma catfin radio presencer otene kasa wo radio so wonya hwe so obi na di obi de mi obi di bia ya mi do me dia mi se wo obi di bia ya beda mi obi di bia ya me da bra na mo metro FM na me ya yehu no me wo ho na okatachi afrifa eba ye se nana Krobea wanya hoho na msi adai o se maami bi ni abaya ne ho fe omo tepa nkro no me ni omunya contact na check akranti bi nim so omda so ha girl kama o akola ne ho fe unza sa tam no na social media yi nye common sa ya se ya ye kasakra amanfo tumi hu ye TikTok ne other platforms sui na nte sa tam no okay aha yes wose maame no se one ne ba no anyem na umfia kro nam se hwe me se me wo tete na tete na nyame aboa ba ya fefefe sa tam kra na me hu no wanyema mame a adentina me se me hwe abaya no okay eno okatachi ebewura reception ho sa tam wo ma bo amane ama reception fo ni nyina kra titibio edi esasem ni ena mbewuram ene start say yedi nkomo na mi ana me busa maame ne se maame na wo wunim na Krobea o se ai me bande maba aba ni fie ama efie ho ama na be chia meda na mse abaya wunim na Krobea o se ai bra pa
no nso wo ton nkosua but no I me be piet no etunu time ko fa epie no am to ne ai abai bi no on otu ewe he pepe atne enimu he santai no size odi adada wawe odi adada ono nso ohwe ne ba sha akora no odi adada na we to ai mi sha tin sene ne tia an metena ko na mo kana mati on che mu wi am be tin mu wi a fe to ase akwane ye ne pa na oti ma ko social be pe obaji akwane ti yan pa akwane ma no ati yan pa akwane ma no to ai on sha akwane pi well chisi ye nhwehwemu na ye hu sa presenter side na wo kan sa be presenter unim amamre ni amanne ya na etwe amanfo sei de ba enti until say hono jataba ebe ye nhwehwemu wo hono we cannot confirm jataba be ye hu nhwehwemu awi ansa obi aka kire oda se wefu ye ka se bibi efu a obefu a wote ase onti ase ase obi aka ya na wadwe obi aka ya na wabode obi aka bia sa kire oda obi anka bi sa kire na wa wo hwede awuye ya wo ye wa unipadua ya eye mawo ne die pa ne kawo adwendwen na de men ka adwendwen die pa ne kawo eye oho na ye wo de pa wenya bibia ntwiw ba bi ana oba bi kekawo sa na ye wo na die ne hawo me de minim se bia onya normal me sa na madwen ye mi o because any wo bobo oba wa wani tua bema ete toilet dano bema nde wako hospital unim sa wonyem nya bema na nyemo bema foforo na anyemo na sa ni pay wa man ne wada so wo se me ode mako hospital nti ode me da no ode atuaka wako na bema na wanyemo ni busa o se uko okumase no uko fa machi o se da bi man fa wachi no abod awi ama hu sa afa de anya wawi a afa na wo ba be ka kire za ye mfre no me kana kwa kile no no okoshipa no odidi nkwasi atem okoshiba no odidi nkwasi asem na de wo ba kumase be ye nde enya nkwasi asem eno kura echi wusan ba kumase wie ye no wasan akoda hɔ akɔbi mu ade ama TP loading boy amo no nso akɔ fire na oba wonyem sebe ema muntie saade ewi sebe wo wuti hwei enye jimi ana bodansem a oba be ma na anyem wo wakoda hɔ ma be ma foforo san ne wada enti sa be ma no already no wafa cheap eno obeto so se ne nyonko nso hyeda mu hobi a wode ntuma asiw mu enti wanka se wo ye cheap nti sa be ma ne nso ne wada de o se wo betena hɔ hyehye na no on de o hyehye no wanka sa se be ma ne wada ani na oti edem kona kowu ko bia we pra de minni animu mo obi amfrɛ asen da mani no mo obi amfrɛ tipi ai awaya sorry ko de o kekan kura de kona kowu eto de bia mo miampam bi kona kowu wo kwa ba bia ma wo medi sa ankwase asem we bio wa asase so sorry kona kowu wo mpese obewu kona kowu waten wadi nsamfo oh dabi osrowo adai amanfo sa mempamo na kokowu ko sorry ko wo mo e ba comment ni nyina say da na pam no mane nkonkowu sorry ko na kowu dia wa ye die min kura de nka de
Nka toilet man yi kura ne obeda ya wokọ ye no. Enka ma no kura hu na se boy na bodua. Na woda so kura boy ni nyinsan enti sesi akura we ya woda ye mu yi. E ma dodo se na asa agugu so aka jedu ne ho. Ubehwem kura ebo no kura no on person obeka. No ba wanyem afa na nyinsan ne wo say. 4 months in pona 2 na asa agugu so aka ho yi. Eni obenya 8 months na che say ebi asan beka ho bi emu. Se wo yoko. Oh yoko. Oh, Dabi. The oya no unsenye. Wa nya de kra enye. Wa dwuni mu ha. Sa na mi hu no. O wa ifo ni bi low ifo ni bia. Meboa. Wa hu sa wa dwuni mu ha. So obi se opena sa wa ampene amana amfa wa. Ya na house wa bonetri mu odin won. We di enye force. Baby a wakoda ma de ache de enye force. Me pese me hunu free wo say. So obi se ope na wa mpene ama woni nipa na ya na how wo Felicity say what the ho abonipa na trimu oden. Ya na ye osa. Ya na ye osa. Eni on bewe pa, won bewe. Right? Unim say your man bi wo ho so tesa o. Se be ma se ne pe na wa mpene a ofili say wabo be ma na trimodin ene die na Monday die mama meshi adodo mama me fa Dr. Mankwa nkulu me ho Dr. Mankwa akra die ti huni o bibia to be ensem so ha ya ne afane sa Doctor na ho te say o twedi ampo nyankopon adomo Kristo adaro me ho ye pa mesramo adofo me di muura awurade fie heba asante aba na safie eyefikese safie ayese dunsini a esi kwantembo ho sa dunsini no esoa brefo emunko mu dwon kakra sa na Dr. Mankwa wote wi wayo osi eye natural na kaise nipa ye hu ntokura hodo no ose baabia anso eduro bewura na duro wura mu nso a eyemu adwuma ena ekwa akoye Dr. Wadama eburu ena wiei ye hia boye fie ni mu nkomo akra wo de medo ase mado atifo no ahwefo nyina ase na ewie matoncha kese mamiamina na ba akopɔ mazisi wo bienku ha wotie na napia akra ye tansi ada bia na ye kyerɛkyerɛ kwan yeni baabia okunu bosi road park ho na ibutua edi dwuma me de number na itudwa wo wotie me wo hwɛ me Facebook wo mo online nyina abrochirifo nyina number me de tudwa me so na wo haw ani amane a frɛ me nia eni hunkuta ho se betumi ahwe ebe ka akiro intimi hwe onso ebe ka akiro akra number na 0241 09 39 15 15 0241 09 39 15 15 and 0549 20 66 33 already fear ba center Dr. Penyina Medano and na menimodi ehia akra trans ya bia amsi etrede sabio ese kukrumutie yinsa homopo ntimbe trans ya tiade krankro na dura otwedi ampo nyankopon na nan mutumi obadaro ma yensa kan yede sanyarewa ahodo no enu nti na yete ha wie ya edi kaka etire ho asem wo wutie me ya wutie me obu o se me de ese mitine emu hyehye me obu o se me de ande asa bibi ni namu obi nso se me de ane de emu amidududu obi nso se o se me de fa ne de edwa me ga obi se me de na ase no ma ne so me wo wutie me wutie ade kranko me mpeti ade ase ebe na otwa na otwemienu dabi etira ache wabɔ ho ka abo kranko nam de me se yesa no awurade fi heba center good obu ani ti yade na kwakofa ani yade abre no ani problem obu o se ni tini start se eye me yana na mani su start se mani no eso start wo me obu o se mani no me de me hwe light na rombo bi ato ho
obu won so asem de mani no so hyehye me pa obi simi so mani no so ya mehene mani ase na asem mo bi ne namase obu won so asem de ne de mehwe ade a me hu ne ye ase fom aye me tententen saafo na na mani mu di ahia me ne mo kasa tie me wo de asata na asi wani ne so a akora me si koko no esi hu na mani ba bi e frɛ no efo ebesi wani so ase e frɛ no ete bebre koko ne fifiri nipa ne so okay ndi se wo tie na se tabi asi wani so na so wa ya adura ya na nkwa wo kira ya ebrada sure aye ntrase kase e wo fie ba center wo de afuwani na etasi so fabla obi so aseme de na pressure glaucoma ene wo so tumika fabla awurade fie ba center wo kira yema waduro otweri ampo nyankopon tumi na ho ode dum na nanam dum ya de sanyarwa hodo no bra ba gibi na gibi ho na bo se ye wadu papa wo ho mesi da bia me kasa se wo ye kwadwofo a ema awurade fie ba center because wasi bom obebio hwehwe na be hwehwe na hu akobusa obi aba na wo hu no mobo wo akiri na wo kire na do emi nya bi adin so wasi hwehwe na be hwehwe na wo hu wasi busa ntu kokora na mabo aduro ndi a kire wa wo de mesi bu okwa ye no recording me kasa nyina de fato recording okwa abo se de me kan na pepepe kobusa obenya bi o hwehwe nso abehunu enti awrade fie ba center de me kasa me kama kan biem se ahabanduro na ye no difference wo mu wa bibiduro any agbafuduro ani ya si won difference wo mu di kan no me ko agya so mesi wa kwagye aduro ba abeye necessary bi akro abodwe wa ne so na menti aduro na kase mama tima wudi ma ona wo yare yo obanku wo kana de dem wa na wo ye de na wudi entitie ne tie ne ye me se akra emre bi minya ye friend say diabetes aduro na me no asi wo aduro ni nya adwuma bo mu bana me di aduro mom koya last ko bi ye bi 3 days no start afram no odi ho adanse wow wo ba na me di ama me se kokonoa nti ye ho no kwadwefo ma na akrade no akrade ya na eye ani die akra wie pese aduro de mo na wo ka ne hye na ho ode ne sa ye dai bam ko me tisi ade aduro ye se me de ma wa ma ye awium so ko akoka ne hye na ho ode ne mra sa na ye dai wo di asa nti na atum die no kra ma ni kan fa antum tumi de ma awia no ma kire otum die no ne onya de atum die no ko tum kwara ba ye dai wo be ka ne hye so nti diabetes aduro ba me yi yama me de moms kokko nuane no nom wonu ma me se akrase de aduro nsi ya adwuma no enti se si ameka se obi tie me na so obi wan diabetes se da bia wo pane a wo de ja pane no wo wo de onu maduro wo de ni nyina ajagu obra awrade fie ba center wo kira ye brada wo ba ba ji aduro bi wa de be ko fie no akwa akonoa wo ba se doctor me pa aduro diabetes aduro yi mam na me nkonoa ni bi ni ya yi ama na wo akwa akonoa because aduro ye se de si kira me me ye madwe se nka manfo mpa adwuma no o mo ya akwadwo nka me no asuo na nko ma ba baje se de kira me na se fama nipa no nko no sa na me de mo mo aye adwuma ko na nan mu no ntumi ni ahoden di kire enti obi wo diabetes a wo de kira me kan for already fie ba center baje aduro no se aduro wo already fie ba center wo tie me se si a obi wo se yam yade yam kuro ha obi tumi ka na bra akrada bi wan say ameka kidney aduro no kidney aduro mi ho ye nyansi ho okay wo ba aduro no kwa me ntum fa ma mekire no wa akoye ne se de esi yi adwuma anwaso no ano odin titi mo liver problem no ba awrade fie ba center nyankopon tumi ode adom ye no ano odin papa ana wo kira so ya brada no ye tumi mo adwuma am de bia ameka me nka nyini mfiri wo na wo hu mu nsem bi hawa me obi tem sese okono ho spiritual knowledge so fa ye aduro more than 15 years enko bo ba awrade fie ba center ye ho no ma wie no ya me ka se ye ho no ma so te ase ha ye mfa we nkan fo nkan ye wie no me yi nua no ma no so dwale aduro no betom nde bio ana na me ba ma no so da bia o ne mbeda wia na mu keka me na mu firi nsuo no aduro a wo kire mam kwa ni nyina ase aye dai atu entu tie me na so office o hia wo hum nyuma pa de a wo kire bra me entrase wo wia ya wada na se be sacrifice ya wada na ade no manaba ti ya wada e trase de ya wada de hum no manko a na mo e bia baba na e be trase be wia na bia na akwa e bia next week open ntema bra wo ba ye nhwemu ma wo wia ne de no ma agu akwam ya wada fo we bra mfanya ho ade ma obi do kana so so ontua de kan akoma to yam fan bra be ja tumi kase o awrade fie na awrade na tumi nyi enye wa ade mfama wo ise e be kan ya kan ye bi ko ya nkyeremu ya obi nim se bia e kan se didi agro wo ba tumi no wo de wo ba be kan asem na nipa no fan din bra apen so fa no picture bra tumi nim be di no adu sika ama wo enti wo tie me a wo kira ye brada e ntase kase
awurade fie ba center ni baabi okunu no mbosie red park me number na etudwa wo de wa wutie me wia de me sori afre me number na 0241 09 39 39 15 15 0241 09 39 15 15 and 0549 20 66 33 this all kumasine so okay ti ado foka na usu besi krono atwema kwa anwa wura bank ni animu ho U10 so usi across kwa no praja fo gigina wo de hwe no busuo ma opa bu busa se taxi fo no wo hin ne sa anso ade hwe ase kakra bo bi no taxi fo ni sisi wo wo kwa won kan be ka se wo kwa urade fi wo ka se wo na ayaresa wo mdu ba abro Dr. Mankwa e ya so ye ho odu wa be si anu se kim enti se wo a wutiem se sense wutiem se koko bi ayew koko ebu a osimi de na be si meto obu ane de na obo nsa akogu no kokobo no ho woni sabi okọ agana so ana no kokobo na yi aba wo wie no koka sha obebra ansa na akọ wo de wutiemi atiemi wo kina tumni kabla ba gi aduru obi nso de ayese free stola na abo no to no ana da bia doctor so be operation kro be sa aba ye ka ne se obi obeka se bia ehunu nipa ba wo mo ba ho no mbedi wo mu nkomo che ne nso bi nya dai enya bi konko asem ne twa bi ne de ata ho aka enti enya bi aka ne de da bia beka wo de se free stola no wo ho e wo to se ya meka se tumni kabla urade fie ba center ba gi aduru ana ebu wo nso ane de nso akoya abo and one do penam ha no beto to ho sabi osira ho wafono ho on do bobo sa bonsi nsuo be pai e paase mpompo no wia furu okono nsuo be firi mabasa wo de wo pa no adu aye tuo kura na sese oba urade fie ba center good utwedu ampo nyankopon adum tuminti e be mo woduro na akra de ehunu se wo ba urade fie heba center ye trans ne nhwem ne nso yade wo de honhum de a wo betra ne aye adurama wo ho aye moto ama ba numbi wo di be kwa koguo nkuma sra ntu de oba urade fie ba center yade bia ye honhum because na ne mu akwano ne obia ne se ne mu akwano wa so demo yesu si we na bonsama kire ne mfinhia du nwotwe oba atrum na ne mu atene ti yade de ne nyina ye honhum boni ne dis sa nwuma no ntu ba urade fie ba center opon so ba hwe oba yaresa na ye be sa atenase ahwe mu se yade we de sabio eye honhum de anase honamani de be mu oduru na mum de honhum de ne do so se honamani de tu ba. Let's talk about renovation profitability. Oh yeah, profits. Material and wage inflation busting your budget and margins? Not with Stark Walls, they won't. We put the reusable in temporary reusable walls. Reuse our walls dozens of times, or even hundreds of times if you feel like it. Plus, you can charge containment fees well beyond the typical 3-use payback. All that means more moolah for you. La. Nipa ne ha mo bra ye wonso onwaso ho senso e bai fo me sama no obekun na ya me kanti se bai fo ba ho me bu senso ho kweri ka de aka obi achi ye sro so wa officer wo ba yie no o ba yi to na abetra hwe so bo se tumi na no odin wo ya bai fo no ochiri ba yie kokokokokokoko ye senso no bi ma ho bi wo so de conference o dware a ho na na healing ye de AC e wo ready fear ba center enti ya wi ya ba sori akoyin wa esi awo pressure tumni kabla ready fear ba center sure ya di ka diabetes ni nanu stroke nsu yaka obi onso atiem sesi asthma na ha no tumni kabla ready fear ba center obi nso so de me wo de wasemi de so me bu na so machi aso no bo aso na chi wasemi bu anu ya me ya no machine kasa nso ya me ya tumni kabla ready fear ba center obi nso de me na ase hyehyeme me ho hyehyeme me na ase apaja tumni kabla ready fear ba center emu odrum bi ana wo mu nso manage agwagwa no ho mu kopema agwagwa no wi a wakoda wi no anya nam yade akranko no ebi die honhum mu die ebi nso die honamani die ni mienu nyina no ba urade fie eba center doctor me yehu adwuma wo kina fa sa agonore ano sefres no yade akranko na ato so no fabla urade fie ni emu oduru na won so apo wo pese oya bibi mu hwehwemu wo fi so obi do ka nipa bi wa brochire wo kunu bi oba bi gi na firi unsam nya se bia wo ba ware bia ka ho na me kan wa bi ka ho na ho de betumi obi nsi ho kwan wo se me de meje everyone sam krobu akwa otimi du obi kunu no asa kunu aka ho oju obi kunu de ade ato no so bla fan bla beja tumi na tumi nya ho adwuma ma ntu wo ha wa mane nhwemu bi abla ready fie ba center wo cha ya trase wie na se hu se ode we na ade baba ya wada de hu adwuma kese pa no abanu ode abane atu ase ama na ho ato ma me number no bio
enti me the number na tu dwa no ma sori akọ sure number na 0241 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 efie ne pon abua mu bia enkanka wo mo aho kirem fa ha ko da na ni nyina fa bla wo ton ade aye nto ade bra se mo aye don de bra wo ba tu dia mpo nyankopon adom wo beto wo awurade di mu nti amen amen arofo Dr. Mankwani papa yi ono ne panyini pa oda awurade fie eba center no ya wo Kumasi ha ya kronum bosie Red Park ahai ena ye kase mpuna epuno wate ase baabi atokro dawo nipadua no mu bia no aduro bewura ne beyemu adwuma ama wonso anya wahoto enti sane ye wate papa yinkan wasori frenu sese ya de wonte ase no one Dr. Abankwa ankasa obenya abotre ne adaje nso ama wo no wakyerechire wo mu 0241 09 39 15 and 0549 20 6633 unya fresa mawiya Dr. Mankwana beje so ono be kasa sese ya de wonti ase no obekire mu nso na wode amawo enei sabrei wada no emu ehye awia na bo na bose ya mesrew eya pibibi na fa gubo wate ase mo amoton drinks no Felicity sisi a wo kwaje drink ya ton a eya agibigo na fa ka ho wate sisi amanfo topa se wonam wawiam na wanya bigo soft drink ya enyunu ubogu wade so a utun se bibia ye fine dia ma bigo no me kamfo ama ne ye wo bigo cola eno no se namo minimu a ekoyo ote sa bold and rich taste no ebeboa wo ena ye wo bigo orange eno nso unya sa perfect vibe no ote sa fruity punch no so what ya se enti bigo cola eni bigo orange de memfa ni agro yeah o sipe wa de nkakrakra no na ma pure refreshment you get it dwumadie bi na wudie wo pe soft drinks ya eya ma bigo soft drinks no ebi mra ho ye woni cocktail ye woni apple ye woni coconut ye woni lemon lime and ye woni strawberry enti wutie mi onuada sanie ke kan wo ho sese ya na wo de kona kope bigo ne soft drinks ibi na fedi udwuma bia yeah Trillium Industries Ghana ene de aba ono namba nie je na frese se ya eye 0322 19 0877 0322 19 0877 unya fresa homa we ya bigo for ye no ma no ye beje so ye no be kasa de wonti ase bia na wiei ye be kire mu nso. More boxes, more options. Grainger has over 1,700 box types in stock and ready to help you pack, store, and ship everything. And you can count on Grainger to deliver your boxes fast. Count on Grainger for boxes. Call or click Grainger.com/boxes today. Will somebody wear me to the fair? Very good afternoon to you. Momon kwampa na momon kwande. Obaya enawia ya mwaha ya chia no adwuma yafu nyina nso. Mo afidie ni na ha onua wutie me. Otec 1029 FM. Na yentwa ye ho emra. Amanfo se emiempamo se kona ko enti ya moa. Media metifo nso kan metie. Enti ya beboa wate. Say die hiawa ne se Kofije du ebeba abedane udua sesi aso dane udua na bra wanim obesan akwa asen da aman ho na one na akwa akotena ana se unko bi obetena okumase but me nko bi na so
ayo oti no etimpi frame ana mekasene ayo osandi mvipe sistemiti ejana on peteno hana katno oti sikana siana osende u 50 cedi wo de se de hia o sese ya ne so o mesen ko dane odua na tipi na wo no so abebo odua tipi no no so hye kofi je du hye tipi hye e da tipi adamfo nso ba betena ne ba bia o no so hye na tipi nso mesen ko dane odua na de na wonko ade dua na sesen sansa the Otec toilet ya no wa sorry fi ono no nso bo odua ni bi on de gugu so ma o ti ono no ya o san akọ ne nchen enti wonyemu abosumi nai kofi jedu na nkasa a wosie ye ni nyinsan no gugu so da ambasan me koe no o pomchen e person to na mi da sekement on manda atie for girl no kama o abaya kama ibi na aye bibi ama bibi aye bibi na nkanya sa nka bibi betumi aye bibi aba bibi aye bibi aba aye yie itwa me ho aba apomode mapade eno ane hepa plus mixture Pavi plus mox hepa plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie hepa plus mixture anya adwuma ebe ye woni padua no mu no afie kura na ebe ye onwanwa mo eduro ye ma genua wa bin abusua pomodin ho hia me yie esne bibia enti me manom pafie ha she wo ye hepa plus husband 1029FM ye de wa hepa plus husband and wo so wo ye hepa plus wife na abo no hepa plus mixer magie duro di pa Pavi plus mox ena hepa plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada wo ni mfie du mienu nka ho o pharmacies na heba shop etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejweden krato ya. Mira. Yes my dear. Ena dear. Kadie wom bia kire me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo di bibi sie me da. Oh me. Adaminim. Dia me dia sie wo an say. Makoto Dawu 3 sister capsules. Ya manom ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na krai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da ayem sisi mu adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akoso ya wonim se ema eni mema nyina timi no bio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment. Wo mo na ye. Se nansan ya na wo complain wa poso. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Wutisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me minute 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We dia twi na memene. Ai twi na memene. What di bia so free say require mu. Enuom ye nu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu. Hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 02016871717. FDA age adwadie nkrato yi atum. Obi benya nwa na free yade ena apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magima aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa ba se wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene maye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa ye future life smart food bebo afeidie aya busuanchamfa maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ya adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya sichire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa kwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yafunu ya flat no wunya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ya ba o mayimu encrine wani Ghana Telecom University near your opposite. Alright guys, they didn't have skim, so I got you formaldehyde. Wait, isn't that the stuff they use in floor cleaner? Alright. How about some acrolein? Like in bug spray? Check out this new scent, diethylene glycol. Wait, isn't that in like antifreeze?
You wouldn't want to eat it, drink it, or even smell it, but that's exactly what's in your vapes. For help, go to odh.ohio.gov/novapes. A message from the Ohio Otubo ho no ankasa mechirebo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no how bia beba obo ho ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina ubehu won ahojoda aban heye bi kohosisie we di oponko penentem de je won number 0244299520 and 0266432210. So what chere me voter drill limited me problem na solve. Hey, Akra, what did you feel to do? Aden. Nansay, in so kwaduani aye dabro so. Nanin kwani na bomu, sofoma na pai, sofoma na pass. Hey bra, asem na wakano, nani secret anything. Hey T, sister Marco kofa bae. Ono ani akofa sister spices dia badwaso. Spices ahuduo bi a sister dia badwaso. Ono ni mahuntasem yo. Se wo feel ya ponchia. Good flavor. Sa wo pasa your fish nkwane a. Fish flavor. Sa akukọ nso no bari a. Chicken flavor. Na sa wo pasa your stew a. Stew flavor. Wo kono do beef a. Beef flavor. Sa wo panu dudu atu atona. Ana sa wo pebetema. Enu an so bako edum pampaso. PZ Roma Hair. Sorry market. Otec market. Enkran so CMB ana Okanshi ubenya bi wo ho. Freyen ewo 0243535025. Ana 0279140940. FDA aje edwedie nkratwe atum. Adepawre nie krom hade wonkwa na woni madepa no. Piao. Unim entwam me di product fufuo bi aba. Se unya bi a woni how. Adepa hene no. Ani eyampa eye simple plus. Sa wo pe phone accessories, be it batteries, original phone protectors, headsets, chargers, hands-free, any phone accessory bia. So when you simple plus dia eno ne papa no. Afei simple plus air condition, TV, solar fan, ana electric fan, blenders, CCTV cameras, any electrical appliances bia. Choose simple plus. Samikan se krom hadie woni ade pa hene no. Se me mochira kwantem na me ho premi. Oh, kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die animhwe. Afei kejetia ye ne G2 edi animhwe. Ye number nie 0244590374 and 0241709636. Choose simple plus and on a papa. Wofa na se break kwesi sika ode money free broche nyina ode fa seche dumasi rural bank e ho na me gye me Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank wo ti bank in 1980 wo mo dwuma penti wo matre wo nkwaba mu wo mo anya branches mako enwotwe na wo manya eye 3 mobilization centers enso so aka ho Jumedia banks edibia no seche dumasi rural bank wo mo di mu akotene eyi na wo mo nyuma pa wo mo eye no ebi enie wo mo gusu airton shells no na share bia ye 10 pesos wo mo ye current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Womo Eyebi Ewo Womo Akache. Saudi Sikato Sachadmas Royal Bank, branch Bia, Ubetime Yino, Omo branch Bia. Oh, sir, and ye messumi Yabosi and Medevetrema Jumemu, na Kwambe na Mefos or Mesabekebi. Omoma salary workers loan, public and private Nina. Commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans. Nanodia Yadeba Abaya Juma Efua Omojo Makatia Efa Controller and Accountant General. Such a Dumasi Rural Bank, many of Jomoshi and Hopa. Nemo headquarters no such a Dumasi, Omobay Edjano. Edjans Omo main station, Omobay GP, RTU Abrosano. Kumasi Kenya say Omani Matadis Asafono and Edin Shenim. Anglaga Onion Markets no, Omobeno, Pepe, Abuabo, Omo Aswansi Kwan Soha. Post office no Echipe. Tafo Omo Club 600 Dr. Amuzu Johnson. Omo Bompata, Omo Ben, Boss FM, Ewo Edum Kumasi. And you know, Nursing Training College no, and Edi Enshe Enimu. Asante Mapo Municipal Edijai, Omo Ben Health Center. Chechire, Fijakwa Bre, Omo Ben Police Station. And Untisaya Frefra 050-1682737 and 0517-924.
taste, refresh your vibes. Big on taste, refresh your vibes. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay, arafo yadamwasi obru yakoya Yasambebi aha ye 102.9 aha eye Otec ASEMBEBADABI dwumadie no asugusu awutie enawie yi ohweyen eya no akaya hyene nso said Dawood Herbal Hospital enawie yi enso tayachi na Dr. Dawood to nsafrew se onipania yade ya mentna ho emma yade mfa wunti nananom nsiedo wada mebru keka wo ho na woni Dr. Dawood emumpunimpu ewo Dawood Herbal Hospital na yade biara abekọ abu ewo nipadua ne so no ebekọ amonu ahoto ena wiei obidie ye stroke enodua yade obidie ye sichire yade anamu jabroso atena ne ho ache na wode akini anu ye ma onuyei emoabamu muwate oni Dr. Dawood mumpudimpu mu amode ye hepatitis B anenemu yade bi no akote a wakoa enko se wode ye yefunu mukroi ana baabi a ulcer no atɔ ewo nipadua no mu bia no unya ba Dawood Herbal Hospital ahoto beba mu amu prostate mu kokoram ana mu prostate no aye kese enti wo dwonso a wo bre obi die sebe akwa bibia wo ho yesi ye de rubber kra kwa akotum wo de bra Dawood Herbal Hospital papa ne de na duru beka ho se wo ye oba na wo pa wo na wo de anamo awo ne ma mesre obra na ebepa ho ama wo nso atumi awo ena se wo ye bema na wo bema ne da fom bem wo ye ne hwe na se nye yi a eno nso bra ho na papa ne bema na pagya ma wo de fabro de de se kan kan wo nso de no aye koko etetew ejiso krapa is the location edania enkane na Metro FM ni wo no saada no amu ena Dawood Herbal Hospital asuye ne wa dwumadia kese ekoso Mr. Obefred Dr. Dawood ne number no enie Fred ya wonti ase no one papa ne nkasa no omo a wate eye 0244 88 6437 0244 88 6437 and 020 168 1717 winya fresh ahoma we ya we Dr. Dawood no ankasa beje so na dia wonti ase bia no oni wakasa and the Volta Drill Limited ensu tunsuo and na we ye kan akwanya no aba ne e dia mawo se nyansuo ni nsuo ni nsupa mesrew enya sa wote da ase bra wa bia na wo ma akora so yetu nsuo anti no afre no bra betu nsuo ma me da bi nkwanchenfo no wo mo moawo pe wono mo a enimu nsuo ni tu preko na ye Volta Drill fuoi enimu nsuo ni tu se wo frɛ wono mo a ono mo wa nimdifo 1 ene ono mo wo mfidi a ye de ye adwuma no 2 enti oba be site ho onfa ho se ho ya buom ho ya nwiem ho ya from se ne ho ne tie bia no odi mfidie ni nya banko a ba bia nsuo ne hye wa asase na se bia no obetwe no de amawo Volta Drill Limited enkrofo na adwuma hote so wa man kwanchenfo e bia betu na se problem abamu a frɛ wonom no mesiesie nsomfa mawo e ba se blowing a oye pump insulation a oye pump service any problem aba wunsuo ne no ni nyina obeye ne kama no de amawo wo main office ne wa ahodo da aban o bi osunyane tachiman ne doma enti wo de wo ba bia de hiansa wo Ghana ha ba bia wo fie ne wo wasase ne wo mantam bia wo bia no unyane Volta Drill for kasa o de mfidie ne beduru ho no akotu nsuo de amawo wo numbers eye 0244 299 520 0244 299 520 and 0266 43 2210 unya fresa homa we ya Volta Drill for yenia
ye beje so ye no be kasa ne a kire nsem nso de ama wo na wie the fearsome 3 eye hepa plus pavi plasmos the fearsome 3 sa fearsome 3 eye nu a ebenage hebafo na edi nui aba na sa fearsome 3 eye durunwa eba ye ensenkyerene eni anwanwadwuma sa nui eye no ebra adwen ne ntiase so onipei eye general well-being hu adwuma na hepa plus pavi plasmos eyo enti wutie mi akwanya no aba maune sa wo beka ho ensuo ye wo bia eduro ye wo bia nsuo ene ye wo bia nso to paye wunya eduro bi na se ononom a ema well-being ni gina yie enti obi wo ho a well-being ni nyina yie enti stroke yade abona to fom asikyire yade bi nie mojabroso bi nie enti ni mu asisi infections bi na hawo woni padua mu ya wo ya mesrewo dwene well-being ne humani nyina yie ne gina yie a de aka nyina ye benefit ya benya ejina yie a ebe correct nioma ya yade edu so atrentwie no entumi mabio the fearsome 3 hepa plus pavi plasmos unyanya sadro yi a wawie ya number ni ewura ba bi etoni eduro bia ubenya bi ya number ni ye 0542 778572 and 059 1367898 and Dr. Ebenezer Ajimai, the founder of Ebenage Heba. A very good afternoon to you. And the CEO of Ebenage Heba, Madam, on behalf of ASEMBEBADABI team, I say a very big thank you to you. God bless you. See you. And now we are the dear Munchie and Komau. Udi de Christabel. Obapa Christabel. Just so enna owo. And nedday Chris when ya feko ediaka onfie ho. Now your own Dr. Bismarck ya owo Faith Homeopathic Clinic. Osi ene eye wa wodai osre nyankopon ni shira. Nyankopon na ho bambo nyankopon ni yinkyere se nkoso anka ho na enye okese. God bless you very much, Christabel, as you celebrate your birthday today. Happy birthday to you. Afei Fati Idris owo Bremai West ene Fati wenya afeko edi aka onfie ho na Mustafa Said ya owo Bremai abusu kruwa osi ene ye wawo dai Fati osire nyankopon na ho Otec FM ha sa adwo ene ye wawo dai osire nyankopon ni nsem nhira ene na ho bambo se ntoso. Happy birthday to you na Najwa Vera from your own Walasti of Otec FM. Nyankopon nhira. Ene wie mabeja fo wa ha memma onom nsemisa kwanya mienu tutu na ababa wei wabisa no na omo a monitor ye country be so kra na no omo wo Ireland yenya ne ntie se mo monitor ye wo ho ma send message kra dia ba Ireland fo na wiamu tie ye nyina no very good afternoon to you. Or say ya bade mu hapa ye tie mo na Krobea mesrew awura no our challenges kakra mentally inti yenhunu kwan ye befa so a ye de beboa no Prince J, that is your WhatsApp name, Prince J of Ireland. A very good afternoon to you. Sa anso na mi ankasa me papa ene maade nyina papa CDK amankwa papa ewia me chiao osi akra nyabotre na baya no bibi kakra nyankopon tonkoso a osoro boafo omomo ho ban na omoamo papa CDK ewia ya chiachiao afemia minua ba Edna efri ye onso we UK mu osi akra Krobea mu ogidie sam ho ye na yi abaya no busane mame ya so ko minua no ma yi bi ho
ɔkɔ me nuanom ma bi hɔ sɛ ɛhɔ nso koraa deɛ yɛse yɛkɔkɔtɔ mu sɛ radio presenter na yɛmpa die ɛma yɛse hɔ koraa ɔfrɛ paakyɛw die ɛna sɛ deɛ sɛ hɔ nsa nhwɛ ne bɛyi die sɛ ɔka sɛ ɔyɛ die ni ɛsɛ sɛ deɛ ɛse asɔ de letter abra koraa yi sɛ ɔbɛgye ne ba firi sosiafoɔ hɔ deɛ but wɔnyɛ yɛ program yi bi ɔnyɛ yɛ bi ɔyɛ bi deɛ sɛ woyɛ yɛ bi no wanhwɛ yi a nsɛm yɛ bi fa so presenter no koraa wɔka ayɛ no koraa na ayɛ ma yɛ ɔnyɛ yɛ bi enti ɛhɔ nso deɛ ɛnso ɛno no enti afia sɛneɛ na wobusa me no mede nki aka akyerɛ mo dada sɛ meyɛ bɛnkoro a meda mmaa mu enti deɛ mmaa no bɛhwɛ a wɔntumi no Here we go again. Everyone wants to know. So here it is. Melania, rated PG, exclusively in theaters January 30th. Ladies, do you wish your man was made in Manlandia? Do you wish you could split wood with his bare hands? That he listened to your every word. You're so right, babe. That he can get your engine going whenever you need. And that he bathed with sexy, naturally derived scents like wood barrel bourbon. Treat yourself by giving your man what he deserves. This is Dr. Squatch, and it's made in Manlandia! deɛ ɔne na anwo da ɔne wo da ya ɔne wa anwo na meka ɔmo so ɔmo yɛ sɛ deɛ obusa do wonte aseɛ ɔse mɛma dodoɔ sɛn ɛna ne wa dada ɔbo ase ne yɛn kai so sɛ yɛnya mmiɛnsa na ano ɔma wo ɛna deɛ ɔne ne nyimu yi ka ho nan ɛna deɛ hin bio oboa waka no kra wanka no kra na woyɛ trofo sa ɛyɛ tobo ma memoa no toilet mic ka ho ɔde ma nkenka ne baako sesi a banya 4 hwɛ sɛ ɔne mɛma mmiɛnsa ɛna awo 4 meboa 83 no ɛna deɛ ɔne na nyim sisi a ka ho 4 toilet mic deɛ ɔte asɔre ne toilet na no 5 TP 6 wa fa bi ka ho deɛ hin bio deɛ na ɔbɛhyɛ dɛm hɔ no na wodware asɛ deɛ ntie no so ka sɛ 4 sesi a benya 6 wɔn pɛ sɛ ɔbɛka ho wanka aduane ɛdane ɛnane o obi a wotwa nkontompo bia wodane aduane ɛnane enti wone nipa wone mɛma sɛ yɛdodoɔ sɛ yɛnaada woankaka sɛ sesi pɛ na akora wode no bra w'anim ɛsɛ wɔse sesi pɛ me nso menya 6 deɛ onim deɛ wagye ato mu no deɛ onim deɛ ɔno a onim deɛ onim wodeɛ no a na wagye ato mu wo papani no wowo no na womfie sɛ de sesi a woba no wɔ sɛ ɔwɔ 9 nti 9 plus 17 also ɔwɔ 29 years 29 unse wasɛm a wokɛn wobo a wa wo ma ase na amfa o ɔbɔ to aso yɛmfa ne saa or last question yɛmfa ne saa o maame no papa ɛte ase me maame daddy papa o free mu akyɛ ti o maame nim dia wo komu yi mashan onim sɛ yabɔ odua but me me fana na de o ma fana ka o maame nim sɛ yabɔ odua o nana de onim sɛ yabɔ odua onim sɛ ɔkɔfa abɛɛma na kyi ne yɛde bɔ odua aja ka me na me na se ada twede bi wo first part fra we kofie kowu e de bo na kowu me nche abusuafo nyina system ba cho uko school duru kakra
Kasa good. Me yes. Hey, mom is the man. We just. Wakobi. Wakobi. Na mbo mi se mama ni. Yem fa ne sa. But just see a man o mu nyina mo we. Me no wa me mama, e chwa mama na me no. Ba ko we sin ba ko ye kuram ho. Hey. Ba ko en isrim. Na ba ko we. Ye kuram e pro ha ko. Ofri bo en. Ben chinchira. Hey. Hey say. Na ofri. Ada onye no ana. Dia asem na okay. O be so twa ni di free bunu mu ana. Ah, Kami hina free. Na o de na kwaye. Kami de kwa dasi. Adwemponi nti wuni ahoto. O be sa o be attack ye o. So we di na se ka we di asem le mara. O be nya asem o. Oh. Na se ka we. Wa unim se beef wo o dada. O se ko fa sa asem edi aba o be nya asem o. Za osro. Aha. Me pa to se o man ho na hwe o. Kasa guadi ni. So for mama ye hwan. Mama chef mama. O na atitu. Ana ba ko wo kurum bono. Ono hwan ho do wo. Ono papa. O wo de papa ho. E na de adi ko sirim ne nso. Ono nso wo ne papa ho. Na ho. Be ma ne maame. Me pa che o se wi su phone. Da e twa to a ono mani nyina kasa ye da be. Pa ko ne de ya me na ba ma ne maame na. Me se da e twa to a woni nkura nyina kasa ye da be. Sande no me no mo kasa. Sande. Dia wongo na chi no wo say. Over 10 months. O say. 10 months. Onya wan yi akura. 12 months. Wo boa. Wo say be kan. Wo boa. So wo ya calculation aba ba ye free ene nkoti free. Wo jai ya chew. Me wo kasa me bogu ho pepepe. Se enyim ya wonyim ye wo say. 4 akura ketwa no omwa ne hye ntumam na de ne call be ma nchen wo asen da man ho. Omwa ne ketekete e hye ntumam na de ne call ye. Eda na o di akura ne ko asen da man no. Hwan ne ma ka sika. Oh, last question. Kasa guwe. Be man. Kofi jedu. On the Sunday ni ska. O sende o sen. Sesu akodi ye de. And dia kabia o be bo hwe. We free chop. O ba no ma uska. Me pa ani de na en to ko mti ni nyam na ama mi ka mi te pai. Engine room. Wa kan dia overcome mama na dia me ye. I wanted the obewu. Obewu. Yankopon omoaye. Cause see buy one day see our family supplier or woman abusia. Or woman abusia. You see our ba 5 no. And I send you tie. Ketikiti kura wa 10 months so. And onyem 4 months. You say onya wo we so na me family no matena ho ache o ma ye mistake. Nka we match na kwhye ne implant kama. Ka hye ne ho ene ye so wo wewe kura wonyem. Oh, come we ya wonya family plan. Mukoye bi na mate tumi. Na mate mukoye ate amutise awatiano. Okoye no nso bi. And so still wonyem oy. Na nchim. Angel no antimi. Ni nyina achi wo fa ho nyem oy. Na ne wo mo ye yi am wo mo nsha ye condom. Ha? Bra wenim. Mo mo nsha. Unim ade kra fra no. Ompe condom. Ompe. Emema ne so ompe. Nese ma ade wo. Ade na ne ya so wonhye ma ade. Man so de wo ho. Sanka wo kɔ drugstore a ometumi ama wo ma ade. Na ya wo nkope bi ntonhye. Na ne ade na wonnya wo ho se ne ekɔ no wonfa ahoma mema bia bi wo be ya adwuma na ne nkakrakra benya ade ahwe wo ma. Ade na wonwene saa. Dear aya asem o adwendwen na aba wote hɔ a ɛya ho sɔre sɛ unya bɛma on ne beye bibi on ne beye bibi
Wobetumi atena be afe wabra be ma ne onada. Ndi untimi. Obepene. Engine room. Nana. Mo bia nsene pe se mesra mo afidie iso me de embago to felicity aboaje wa ne pese so. Efri na ekọ mesra mo se si a wonyam. Mo otonsuo nso mo bia nhia ne nsene pe mesra mo. Obi obese ope bia be ka kire wate. Ko se ya ka no obeba. Obeba. O pe bibi atwini ba bi. Wa ma. Obeba. Afidie na yi no ma afidie ni nsa ni nwie ubehu. Toilet man kura de na kwhye toilet corner de ko na o. Engine room. Mesraw sese de hia ne ye asen da mai kofidedu. Ani TP ya we ye loading boy wo. Ozo ye loading boy we. Swami. House of Faith ho. So am a House of Faith ho. Omu ne hia wo mo. So omu meda ne ge yidua. Akose Ada we cheti for da. Asem. Ye hia asem na asere sa. Obende. Ono osiri di ozo osiri bi o. Dio. Aye for bi yesere. Yes a uti kura bete. Dio. Adwene no ofo. Nana ye ne Bema na owo Eastern region. Kofi. Asen central. Asen mu. Kofi Jedu. Asen da amai. Yeah, ye ne no me friend no. Na o kire say me train with tech na no say there be wrong line. Enyo no a. Na me friend bi na me say enyo no na why na ne phone ye. O say de waka no. Woni ma wura yi nso. Wi ni no. De ma me friend na kuma na o de ne number ma ye ne friend na Rama. Friend no say de ma ni nua no abodam. Kofi Jedu sister no. Kofi Jedu ni mabaye yi mo a ne baketo ade ne beda ne nchen. Ema one ne ye ya ba omu nim se ebia ne ba ne akwala no kra. Ti akiri no awrai beka so onyem. Na Kofi Jedu no ne de ntokwa. Ana obo ni dua. Enti omo ka kire ne se ona ne dua no. Na ne dua no ono wa fanto a wase so one be ma bi ada Nyankopon be di na asama ma no. Nti ono de wa amfa nsuo ni ade a moni dua na emom ogitum ama omo de ato nanim ge de abeto nanim se wonne ne nua ne nanyem no munim se wonne ne nua no so nanyem ana awrai sa ne mema foforo de radida eno na ama ne nua no wi ni no ne buafu be ya fa ho no o ma ye na animanimu ye o ma hu de o mbe ye to kan ye ne asu yo ye da na se no wase ne nua pa na ye no kre we dance ni se awrai enyem na wanyem no wode ato nanim ama omo de ya che ne nua ama ne nua agi atum sanyin sani ye ne ba timi wie na me free TP loading my me friend no oro ye wonim na me say wenya nsem hunu na odi no ko ahwe ye obenya asem no say wate enokure wo mu ni say wabodua ne dua na oboye no de ma ne ba ye ni woni awura yi nete wo ai wonim say ye ne ge ana okofa ba ma bi boy bi nso dan to wo mo so be ma ne sa be fa no de ne ko share ne dem ana wode kro no to no so say wasa wi ne 3 million ho no ana obo awura yi dua Nyankopon ya na de wo ho na esese ye no efiri ho no obeba me aye na asomdua ba na ya frɛ bɛma no so account o ka so obeba kyina nam so okay eno how bi eni ekiri nti ekyina nyamboa na nti wo de bɛma na osan akɔ wiwe ne bɛka ho bi na bi on ne oba na ono no bɛma ye number afrɛ no okay for ono ne side no se woni ne ka bom e de krono to no so ma obo ne dua na awura de no ye nti gay we call sa boy ne nso dem boy ne ko chi we ko hye ko lock no okokan ne kokon ya wa okochi we ko re no woni dem woni ekohye ne dem a ama mo wie no mo de kro no beto no so no eno na ema ono so bodua wo ho tete no nti sa aba ne sa na be di ha on passem Nyankopon ya aduma kira obeba ne awura ya hia na de esese ye no ya ma asomdua ba na de akusino no moni adwuma engine room pam cho jataba mi anam de engine room na kanide ne ho abaya me bra yo boy no TP nipa no ono nso ni fie wo TP mu area ho a ni fie bravo ni ejumem etane community te ana muna ye juma na oba ho enti TP no
ono ne dan ne kura ye damu to dan a ye nsi nwie enum no ote ti ho no ode wo koye no saa dan no tipi na damfo ne nso obi wo ho no no ne dan we no ono na ye tumetu no ante tipi adamfo no ono wote hen me pe atete no hen no ode wo kohye no an me twaru we chiro no ai tipi pa no tan pe man de otametu no obehye akire hobi ma behye hobi obehye wo ho mbati ma behye mo hobi wono ware no ho na boy ni bodua no ntika no kore na kina wo ba no yehunu ba bi a ye da ne dua na fa me metwa ntro me ma sesi are o ka kire ese 4 wo koti bi afrim miwa ebi kura ebo wo nko ane wo utrim enti dua ba asem no ye mfa bi nsie se wo re ya kama ye hu eno ho na tipi ni bodua no na eno kwa na me se nye nkyeremu ware ya kama ye ntie na ye hu no na ye hu no ba bi a ye da ne dua na fa ware but I cannot no corner no time. Hey. Ba kwa se pie. Krobea na de wahia o. Asem no esiwie ye no. Atipi ni nso bo ni dua no. Enu achi no. Ena na damfo ne nso kɔwe. Enu nso ɔde kɔ he. Ebe dua no. Why them edan bem? Edan na. Tipi dan na mu. Edan na etu edan na right no ana mental. E ho de esa mpansi ho. Box papers no. Enu bi so no file. Aboajewa. We dia wagu aboajewa fo anim asepa no. Say na tipi adamfo ne nso are. Wo mpesa obesa aka no kre. Sesi amanya say. Ye ni enya 8. Minunu bi nka ho ana ayemfa ne za. Wasi ama minunu biem. Ya na dia me se me pe na machia o machia etiefo na Asasu Heba Center ya so fa samwa ene da Asasu Heba Center no anuanom ne adofo me se mo se Asasu Heba Center fo we duru ena wie se we be ma na wutie me na sebe yade bi daw so a wo de anante a anu ya ma yade a din na wo de ko ba bi a yentumi nsa ebi a wo de ne ye namu yade bi wo de ne ye kokoram yade cancer bi ana wo de ne ye hernia wanya kidney mu hawo ana wo paawo wanya sikire yade yi bi na de anante a wo tontumi mma mesremo Asasu Heba Center so for some when you are hot. Asasu Heba Center for na di kubi heba powder no aba eje tuato kubi heba powder no eye dura eye powder na wodi ewunya ukube nsuo bi usebigum na wakanum anom ensuo de bi usebigum na wakanum anom sa woye ne sa nokre me se wo se bema eweye mema de sa woye obi a bema na twekọ efri ebi a waye mre pa wo mpam enu nso fridi free wo ya 2 minutes ya na wo bo enu nso fridi free once kubi heba powder de be ko ni padua di mo no ba ejinam wa wo be hu se wo fidi wo ba Otec 1029 ha wo hwehwe ASEMBEBADABI fo a wo benya
asasu kubi heba powder de bi okọ sa heba misty heba blazer require ni nyina wo murum ubenya bi okọ Colinac any Freddie Men's wo Ashtown ubenya bi okọ Fata drugstore wabu akwakofodia station ho ho nso ubenya bi eno Fata drugstore ba ko nso wo mfensi adankwa a midme Roma asore no ubenya bi se okọ tafo pankro no top amazing ha ho nso ubenya bi okọ smart ba ho wo boase a ebi wo ho fodwo heba eno nso ewa asante bekwai ubenya bi wo ho doctor na ankasa nso number nie bibinie na wonte ase afre no 0244 166 602 0244 166 602 and 0243 505 775 unya fresa homa we ya kubi heba powder no asasu heba center for adrui unya bia wawie ana wo be frɛ na wo yade bi ɛdaw so no tafo 4 miles ma 4 station na chi ho no woni asasu heba center for ahia na woni aboa wo and a simple plus phone accessories wo pe phone accessories they the trusted brand simple plus there no and now we ya me ne wo kasa ye ka say wo pe phone charger say ye Android there Samsung there ana iPhone chargers to simple plus die ni bi eno ne papa so wo pe power bank wo pe phone batteries ana wo pe hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth any headset ni nyina no se wunya simple plus die ni bi anokre me se wo se warie kire se simple plus ni oma no papa ono ana hyeda kru kra free wo maimu akọ China ni won mu akọtena sia ka kire on sa de pa no wo pe enti won mu ahyeda ye simple plus brand di papa no kre ye ntwantro wom ya wunya bi na se wo use ma phone na eboa phone no se wo pe phone covers iPod ni protectors phone accessory bi ye kama dwene simple plus aso ye ho na bra ye tu nuoma ni biton ye to ne nkronko nso de ye ne ya ye personal nuoma se wo ba kagetia ba bi enkane na toilet ne wono a kagetia masala chi de nchen ho no ase ho no simple plus aso ye kese ba ko ena so ogina kagetia Dubai animu ho a ba bi a wugina utumi twam ba de shemai market no abrosane ya ni kagetia Dubai gate 2 no opposite edi animhwe no fobla first floor ho simple plus aso ye ba ko nso ha ye number ni eje frɛ yen dia wonte ase na ne yen kasa 0244 59 0374 and 0241 709636 ya Bolivia Enterprise for yenso ne di future life smart foods no ye diaba me pa cho se aduane wei aduane aduro vitamins ni minerals aduonu miensa na wo ye aduane mu amino acids edu nkono omega 3 inulin selenium energy protein fiber ahye aduane wei mu ma tonchom enti oni a wutie me ye kan akwanya no aba ma onese o yade ha wonu ne ebehia wo sofo line kumase ha sofo line alignment multi home nhwani mu no na be kire wo yade ni mu kire yen na ye ma waduane ye duro ya wo bedi a ebebua oni pedua na hoden ana wonti bibia se afre yen 0246 01 0150 and 0242 87 8090 and sister spices and on ye de aduane o yankwan yabomu anafro ye sister spices and sister foods omudi sister mackerel buy and me to sister mackerel no kese baako na me no amanwamo na me twi me mako de ya na me ma je ne timi no na me tena fom antena da ni table so kra me tena fom na me tu me sister mackerel kese pa ne baako na mi ye na me tete fra ya kama wo wo ya anwamo a ya to sister mackerel ni bi na fa try ya kama say o man na this sister spices yi abadwa so a de wo ye bia no say ya ponchenam na wo di ye nkwan ana waduane no a ye wo good flavor wo ho
say ye fish ya ye fish flavor ya akokɔ nam a ye chicken flavor o ye wo stew a for stew flavor and ye wo beef flavor ne nso bi wo ho into my sister spices ben wa we o koto bisa wo ema ne ho akasa me sister spices de no eno na mepe unso wo pe bi atu aton na obekuma se adum pampa so ho a ubenya bi uko PZ Roman Health so amedwom ene bantema dwom ho nyina ye to bi enkran ko CMB ni okan hia ubenya bi ye number ye 0243 535025 ena 0279 140 940 unya fresh ahoma we ya sister spices ye ne de aba ye beje so ye no be kasa ye beboa wo ama bibia nso aye kama e de ama wo ena wie da sibre imu plus capsules eno nso eye aduro mu aduro uye oba uye bema na wutie me a onua mesra wate mu apom bi nwun a wate koto da sibre imu plus capsules aduro ni bi da sibre imu plus capsules aduro no kona kotobi na wunya da sibre imu plus capsules ibi na se wono nom a onua ema we immunity we immune system no ejina brane eyetopa yo wo de abra Otec FM ha se ya na behwehwe jataba wo benya da sibre imu plus capsules ni bi afiri ho na se wono nom a eboa memoja adi afurusa ne yewo nipadua ni mu ye edro wi se wo ye obi a wo tissues no ye wo nipadua na bia damage enti ama infections edi uso atrantwie saa ena se wo ye oba ana bema na sebe wuduru mpaso a waye mre ese nya mema nko na ye mre manzo tumi ye mre bi ni o man koye enketo adefu ebi beji ukunu beto da sibre imu plus capsules ibi to bi ma okunu na mu nyina mu mfa nhia be ma na ye de wati ase wuntini mu twetwen enam wadwumaden bi a wuyenti eye ani no abre wona nte kakra ase wutu ahwe wachiri bramu to de bi a na wonsa ne wona aye utitiriti wunya da sibre imu plus capsules na se wono no mo a wawie aduro wei ha makani se yi pebito ene ye woda sibre mixture na enamu yade ye yadefo emma ne mema mu tie me enemu yade e ba wo so no wakwa che se ye gonorrhea syphilis obi de white and yoma bi yi ya na nani nye ho be ma wo dwonso atumi so aya se tubi tai na dwonso ne mpese beba bi wo ha bank tenkiti na se bi akam wunya da se bre mixture na so no mo a eyi sa ha oni free wo oba wo bu wonsa wote yaw pa wadronie ana wonsa buo no emaye wadronie wudware o unyare yo honam kekaw eze di afin na adiju ho wadronie da sibre mixture aduro na aduro ene ya da sibre blood tonic enu die emojaduro obi ho na koma no ebo pim eye ni ne ne ma ya sabia ye kubo moja wa meka do so fie dodo peda sibre blood tonic da sibre blood tonic fama nipa no ana wuni koto na nonom wani mu aye hoya ni wonu mu atumi nyina no ebe firi ho na siesio ye hu ebeka se eja kwa me nan said ya wa ye fe enso na da sibre blood tonic na show obagim wati ase oba Otec FM ahwehwe jataba obenya bi ana ye ne ayeto aduro no ye no manie eye 0535 01 0442 0535 01 0442 fresa no ma we say ya na woni da sibre imu plus capsules da sibre mixture da sibre blood tonic yen ya ba no woni yen kasa na se cheduma si rural bank plc se sika krabia we enuanom boa da san ma ne mema mutie musika se munyina yie no ni nyina ye wonom a ma wonom toto musika se maamo ese azanfo nso adoso ti amanfo sika nso hye mesrew wodi obodwa nkakra na awoye no yakobi account ene de me hyewo bia nkunan me makwa bia me de wo secheduma se rural bank plc Kenya ase abrosan ase hwa branch no makobie me de enti wo me bobo branch bia ben wo nso wuram de enti a me kanfo secheduma se rural bank plc e de amawo ne se omo ye bank yon ba ya che omo huni asem
ɛna wɔn hwɛ sikasɛm so yie wɔn ntete basa sɛkyɛduma se rural bank plc enti wobɛtumi abɛbi ordinary current account wobɛtumi abie corporate current account ɛno yɛ nte hwee savings account susu deɛ wonya kakra na de bi ato susu me bada akyɛn no abie di ama ɔma no wode nkakra egum fixed deposit no interest rate no yɛ kama money transfers ahodoɔ ne nyinaa yɛ bi na wonim sɛ woni edi dwa na wokɔ ahohiahia mu a yɛbɛma abesia yɛbɛma abesia na wode atiti ho wate ankorankorɛ akuafoɔ enka bom kurom akam ho abom aba adwuma yɛfoɔ mu nyinaa yɛ mamobesia wodi hye bi afrim o ye na ye wuni ska woni edi dwan nko ade ɛbɛbɔ besia wo pɛ bi aware kora ɛbɛma obi na ade ayɛ wate nipa nti na nipa wɔ hɔ saa na sekyeduma sefo yɛ adwuma yɛ shares ni nso odwa so ba akɔ 10 pesos to free 100 cedis iko na abenya so mfaso sekyeduma se branch no ɛbɛn market no okɔ adwira GPRTU dan no GPRTU ɛdan na mu ne yɛwɔ Kenya ase me branch no station hwa Kenya ase station hwa yɛbɛ Kenya ase MB anwonaga yɛwɔ jene dwom hɔ aboabo yɛwɔ post office nachi asonwa ase kwan yi so tafo yɛbɛn crab 600 adum yɛwɔ boss FM achi hɔ ɛna Moizongo yɛwɔ second station mɛsan akɔbi account ba ko nso Moizongo mabie Kenya ase mɛsan akɔbi Moizongo ɛhɔ de niaminu ba adwa yɛ gwa nso wɔ hɔ mɛkɔ akɔbi ba ko nso wɔ hɔ yɛwɔ anyinasu ɛhɔ yɛ mobilization center in the address Chedumase municipal yɛwɔ ba ko Chechere in the Fija Kwabre North yɛwɔ ba ko Edi Dwan in the Mampo municipal yɛwɔ ba ko yɛ number ɛyɛ 050 168 2737 afei 050 161 7924 unya fresa homa we ya yebeboa me pacha uko YouTube ne so a VMD Big Mama osi please good afternoon please I need the number of Otec School of Journalism and Communication Studies I want to contact them monfa mo mama why kwadwo mo reply mam VDM mama reply ne mama na M1 no ho okay Obade achame una wa bochita Asante onto Asante mama area ho sani ahun so ye bi ana obi an boy ye yi de 149 de so ye 149 mesim ya menso watini na etaman na e de ye 149 now e ba chi a wudin se wo ne ye ba be chew ye trezidi ne ba wudi Felicity aboajewa mekana kare rento obi kana kare ani obi zu ehuna mane oya sofo ebi no de we no me hunu bibi afa ho strategy ba ko abanso no omo frɛ wa no ahyɛda kyerɛkyerɛ me yɛ sofo sese me hu bibi afa ho enti wa wadwiri mu ɔha no me yɛ akwankyerɛ sei fɛ sei bra sese saa no bibi amanfo wo so ofrɛ wa sɛ sofo yima meboa sofo yima ni o oba de anyway the sofo yima nya yi papa anwe any for 2 minutes for 2 minutes now me mpesa me ka de mpesa me kan sofo yima we do try wrong meet yan friend man so man kan yi mama ne nya ne de yan friend yi ma so ko fi do we do try wrong meet and wo ka kire we si yan friend sofo yima mi wa yan friend yi man so wo say man akwankyere o ba bia mo te no e ho no o mo duro meboa kan go aduro meboa why no kwe oba de account 1 minute o de wo media me na oba ma chance ye go ba bia o yo wa ma ja kwa me do 1 minute kwa o se ewi ase awo ya o awo ya se o tra anye yie na akọ wo BBC akwa BBC na wo se maame no ma na ni kono ye nyai no se won ko bɔ ne bra won ko ne na won se ne maame e kyerɛ ne wo se maame ne ma ne pen because won ko fa wo na wo de bra wo ye se na sa bra akwada 10 months wo na wo tete no ba ko so nam kwa so ba wo enti e wo se wo ma wo mani ko no ho na wo bɛn wo mo se be ya ontime ne nam basa anya sa dia se de be ya ni o se ya ebe wi ase na agya wo mako be se edu enye akiri nyame amoa so ko betuma ko fa yade asa de aba
because obi a wose me man say o mo mpa yi a obi an so wi bi de o mo ba bebrebe ye nim yade a ewo wo no mo ho utra nya yie e ma no kra de say ye oni nam ni namu a o benyini nanso so utra nya yie ne so kofa yade ba ti bibi say na abusua no ma wo mo nin ko wo no mo efiri say ne so me ma de obenya fi say me ma ne bebre say be obi nom kakra na ba nani so na ne ba bi sore na ope ba bi ewura a onfa ho ne ba bi a ekowura obi hwehwe kakra na se eniema sore ne nam niema ho a ope easy way a won so de bete ne ho ochia no a ode beye wo busa ne se enti obetimi atena ho 1 year wo se be ma bia mese ne pede obetimi it means that be ma be se ne pede a akura enya dia obetimi because the cat 3 days ya mana wo kura ne se be ma se ne pa obewe no hwede oken wakwa ha enu yakoda wakwayo enipa ne ho ye ne wakon de be nyina echi ade echi ya nurse ai room atoaso people se wo enso akwotena awe no biso o ma hu sefo de se enipa foforo kra o kra no a we kra de kra ya tie mboni o bebre wo ho aye nteye enti mesra abusua no mo omoni nko no ho e ma no nko ankenye hu ese we ati we eni enkwara no mo ne namu a aye sa na nsema ebi wu ne bi suka konkonti ba e ma no ebi wu a ne bi ne namu a ne bi nyina be ya ponkyere ne enti o mo ne namu a sani etie bia no o mbenyini no okofa yade enso de banso enti akura me de ba bia me pepa ye na busuafo no se o mo ma wo mko no mate da si ebru on se me ma o tre sound the tre crowd the can home huh so on the you me money half. Renting a car for your next family road trip on the Turo app means extra fun, extra friends, and extra love. For all of life's extras, rent on the Turo app. This season, the stakes are high, and the pest pressure, it's fierce. So we the necessary vitamins for good health and vitality. What a tutti what trade baby a to drobia room na kasa me pe grow fine. Ya wakasi ye nemu grow fine. Ushia no ato. Uba Otec front desk grow fine. Ubenyebi. Ye number ni Jeffrey ye 0244 59 6532 0244 59 6532. Na Fit Homeopathic Clinic edrori ketenkete for no enron ketenkete for no wo mu madwuma enron ketenkete for no wo no mo boadasa enron ketenkete for no enei ensi wuye sa wo ko Fit kire se omu madwuma omu di mfidie free India ba na oba ye mfiti prekope mfedru nkan wo ye di nkan ye hwehwemu wo nipadua ni mu ye hunu wo haw adekode de bai o haw na hyase ansan ye de duro be kan wa ye de akan ye nuo emu ho wo ba ya ye o sa hwehwemu ni nyina wie no ya check wo nipadua na ho odin mojadodo ewo mu no ansan ye twawu nuro e de amawo Fit Homeopathic Clinic ye na physiotherapy akuponcha ne massage kwan so oyaw biara a wotie wo nipadua ni mu no ebegwane ye Fit Homeopathic Clinic ye be massage wo ye twe brofri nipadua ni detoxification enti mu ansoro ku yade ha mo muntiri mo twetwemo mo ye mrempam asikyire yade ha mo arthritis ene sasabro wa wo ani ho hawo enemu yade bi hawo ana sa typhoid ene ulcer ni nyina no Fit Homeopathic Clinic enron ketenkete no ye de be yew wadwuma ahenema kokobe ne wo ye be Jomas Company no 18 mu junction ne so ye number ye 0244 58 3859 and 0275 96 9414 na 3P garlic mixture nenso eyedura piwak natural petrio adwen so wasawa ka bibia masum sesia odi ma menwie 3P advert na me mebusa ge no petrio be ka bibi sesia onunu bia ka ho be eye 250 Mr. 3P garlic mixture draw we no se wunya bia natural garlic wo enti draw we na tumi boa me moja die frusane kama ewo nipadua ni mo no draw we wo ye obi a pressure ba bia nam no wo mpe
o cholesterol wo soro wo immune system ne mfanhye ye to de bi kura no ahoho no enye duabo efi na aba nipadua ni mu na wonya 3p garlic mixture na wono no mu a wawie edro we wo ba misi ya ba kolona ke ba da ne heba ne ba bi eto no bi abenya bi your number is 0248928824 and 02010000021 unya fresh ahoma we ya ya ba je so ya no be kasa na ya boa abaya baby a oda wo kwa me antwi ho no hwan na ne twempna no bia oboa ahoka meda hoda oboa onka no kre ahoka menda hopi oboa onka no kre o menda hopi honko akra sisi apatu kan wa wanya trewo ho die ya kwa me mama o half oh nana me dasi some catcher o kan yampa obo me mpa ma ntuna se mu biem obo nana ma enche abusiafo na enche fitafo mo ya kire nyina wa nana me ba bia me hwa ne omo a abaya yewu a mo je nkola no omo na omo ha kola yi na wanyi na enye wuo na akoda akroku o ji no na ka o de na bata akola no ho o ko so o ji na o de na bata akola no ho a wo hwa akola no wo hwe we ka ho na mo wusa wo ji akola no nko ade a nipa ne timunya din misra efi ne ko ba timunya din wai boati mo din wo se aje kwa me se boati be ma bia se pa se aje kwa me se mam timunya din kasa fa na nko na nte wo fra wa se bra aje kwa me se mam timunya din se timunya din wai nyesa we ba se sia ye bo sa konye biem misra wati ni tufu se menua ba misra wa we nya to fomu asomdwe mu a obi a hia na o se pa o se me bla bi o Otec FM o se me mam timunya din ma fa ncheche biem why na abusiafo no mesro efia ekui ma me a ne bani no ontwe ne mata ne ho ma ne nya ne ma ne nam abonten sa. Here in Mainlandia, men love books. Books are filled with the essentials. Whoops. This Dr. Squatch Geo o koteta no o we na 4 months pepe o sanyema by bi abe 30 why no awo be 7 ge wo be wo pa enti abusiafo no ma o mani nko no ho na se bi o yampe bibi mfama ne nye na asomdwe mra medase na enne mi ankasa mede hye ko enkane na wo ye news editor ewo Betro FM enne ye wa woda udide honorable Krobea Asante enkane na wo ya assemblyman ewo bonwere enne ye wa woda kwayo Krobea wanya afeko e de aka onfie ho honorable enne ye wa woda yi yesre nyankopon ni nhira yesre na ho bambo ni nkyire ne nkwa husan so honorable enye okese sese we communicator de ma NDC enti wudi wa wodai yankopon enye okese wate no ntutu anamon emfansie. God bless you. Aduanom ye de dwadi na si abaya TP on the ball latest dua yi echina TP beba eduana osi eme eduana ukunu no nso ona ose so ye ukunu kofidedu enso ball wo no yese ne maame kwa fuom nti ne maame ne ba ne sister ne bebo na mane omo nso mfre yen no omo mra ne enkoda ne sa adua no na nya ho na se dua ne firi wutiri so wia ye kwa akoma weda aye pant ye dade pant ne de krado no ye kasima ne de ki na majataba ne ya hwede obetumi aba bebi open so unim dade pant pant ya obi antumi mie je se jataba ne ye de safoa ne be ma no nti ono nko ana epesu obi a obetumi abi ope ye nko ye sa pant ne bi ma nya na ma kire we ye de credo betum enti wuntumi nwro ope ompe o ye de pemisi akura we wo mu ja na wo be wo no meko mempa be kwa mati anka omontana ma otomati
One and 10. In 2 for Natana. Out of 4, my pong. Me did the Krobea and Yaw Asante nyango pon kan ye ho on kan won so ho omwa yen den nsem we ba ye nim no omma yakukuduro ni hu nim de na yintumi mfanyia no sabre jataba engine room hotel nka kwadwomo ene ninuanom nkaye emoschei akwasi ene Maradona no nso boa ye ewo MCA ho afei eja kwame enso ne oba ade echia me mote wonka echina tipi beba na tipi ba die nti obo awura edua no obechiri mu amienso yate medamu asi eburu It's not having access to 1 million industrial-grade products that's so amazing. It's the feeling of knowing you'll find the one you need. Grainger, for the ones who get it done. For McLaren Racing, speed is a competitive advantage. That's just as true off the track as it is on the track. McLaren Racing Live London was the biggest fan event that McLaren have ever attempted, so we knew that we had to deliver for our team, for our fans and our partners. There's so much going on at one time. Dropbox Dash really helps us find clarity